Anɔpa yi yɛbɛ yɛbɛbobɔ so ansa na badwafoɔ aba abɛtena ase na yɛde mu nkɔmmɔdie no yɛde ne nyinaa abrɛw ɛwɔ ha. Enti no yɛnhyɛ no nso sɛ anɔpa yi wei ne nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ ɛnom. Na NDC foɔ ɛna sese wɔn nso nam ɛho apa so yi. Wobɛkae a, bɛyɛ abosome 6 ni, party no general secretary Fifi Fiavi Kwetey ɛbɛbɔ amanneɛ de krataa bi ba abɔnten sɛ wo a wopɛ sɛ wogyina position biara no, sɛ wowɔ aban adwuma a woyɛ a, resign. Sɛ wontumi resign deɛ a, na kyerɛ sɛ position a wopɛ no, wo nsa ntumi nka. For example, meyɛ example mfa nto ho, ɛne sɛ Owura Sammy Gyamfi, ɔno na sese ɔyɛ CEO ɛde ma Gold Board. Nti sɛ ɛkɔba ne sɛ ɔpɛ, ɛna ɔno aso na ɛyɛ national communication officer, sɛ ɔpɛ party position biara deɛ a, according to letter na krataa de ba abɔnten no, ɛwɔ sɛ ɔresign as Gold Board CEO na position a ɔpɛ wɔ party no mu no, ɔbɛse na ɔkɔkɔ pere. Na saa krataa yi ba abɔnten no, na nipa bi nte wɔn ho ase, nti ebinom koraa de kɔɔ court a ɛho nsɛm ɛtwentwɛn hɔ. But date no nyinaa apa ho, date na ɛmaayɛ no apa ho. Constituency level contest no, sɛ na woni wowɔ post bi na wopɛ bi a, ɛwɔ sɛ April 2026 na wa resign. Yɛde ba regional deɛ no nso, wopɛ bi a, ɛsɛ May 2026 wa resign. Ɛna ɛba national executive position, wopɛ bi a, ɛwɔ sɛ by June ending na wa resign. Ɛnɛ yɛ 22nd July, nti date no apa ho. Obi a bɛpem saa bere wɔn resign yɛ no, sɛ wɔn bɛdi nɔkora ama wɔn ho deɛ a, na kyerɛ sɛ wontumi mpere position biara ɛwɔ hɔ. Saafoɔ no bi yɛ hwan mu a? Osman Ayariga, ɔyɛ CEO, National Youth Authority. Hanna Bissiw, ɔyɛ CEO, Minerals Development Fund. Ruth Seddoh, ɔyɛ Director General, National Service Authority. Elikem Kotoko, ɔyɛ Deputy CEO, Forestry Commission. Abigail Elom Mensa, ɔyɛ CEO, MASLOC. Ɛna ɛyɛ George Opare Addo, ɔyɛ Minister for Youth Development and Empowerment. Afei yɛ Sammy Gyamfi, sɛdeɛ amaka no, ɔna yɛ national communication officer baa, ɔyɛ CEO ma Ghana Gold Board. Malik Basintale, ɔyɛ CEO, Youth Employment Agency. Saa nkurɔfoɔ wei nyinaa, ɛkɔba ne sɛ saa NDC foɔ edi nɔkora ma wɔn ho deɛ a, ɛkyerɛ sɛ deadline na apa ho no nti wɔn ntumi nyina ɛyɛ national executive position biara. That is not problem, but this directive a NDC de baayɛ no, what was the thinking behind it? Adwene bɛn na ɛta yɛ ɛtoɔ? Efi sɛ these are nkurɔfoɔ a wɔn anya experience on the job. These are nkurɔfoɔ a wɔn atake party no from opposition to power, and yɛwɔ the usual adage bi a yɛka sɛ we don't change a winning team. Nti what was the purpose for saa directive no sɛ wɔn nyinaa resign no? As at now, wɔn bi an resign. So does that mean sɛ wɔn a in person a decide sɛ wɔn nkɔ for national executive position bie wa naa? Na sɛ wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn nkɔ nso a, what happens to institutional memory? Kwan ahodoɔ wɔn fa so yɛ adwuma no ɛde party no firi opposition, they have become now experienced. This directive nti no, experience no nyinaa no ɛkɔka hyɛ dan mu anaa na yɛasen akɔ breed another new crop of executives anaa? So this morning we will look at the pros and the cons ɛwɔ saa directives na ɛbaayɛ no emu. Nti ɛno yɛ one of the issues a ɛtrend ɛwɔ ha. Ɛnom Techiman South MP commissions refurbish Bamiri CHPS compound new laboratory. Ɛno mfoni no ɛwɔ krataa yi mu. Ɛbono and Ahafo Echo deɛ ɔbɔ krataa no mu ɛnɛ anɔpɛ yi, wohu a wobɛte ɛho nsɛm ɛwɔ hɔ. Ɔsɛ MTT MTTD launches crackdown on unapproved vehicle light, unregistered vehicles. MTTD foɔ wei yɛ Bono, sorry, Ahafo Region. MTTD foɔ sɛ cars ahodoɔ a monam a moasosɔ nkanea a yɛma kwan ɛwɔ ho no ne nyinaa, wɔn bɛtu mu so sa. Ɛna afei wode car nam wonya license yɛ, ɛno nso wɔn bɛtu so sa ahwɛ sɛ ɛbɛyɛ a ne nyinaa ano ɛbɛbrɛ ase. Yɛkɔ Bono Region a, Dormaa Central MCE assures resident of bitumen road for Aboabo by 2028. Na kyerɛ sɛ Aboabofoɔ ate dɛ hwie be yɛnu 2028 deɛ na yɛde coal tar agu mo kwan ɛso. Sunyani MCE engages traders ahead of 24 hour economy model market project. Sunyani MCE ɛna ɔne adwadifoɔ akɔ akɔhyia ɛfa 24 hour economy market no. Wɔn akɔ akɔhyia ɛwɔ ho na ne nyinaa emu nsɛm ne amanebɔ ɛdi ahim ɛnɛ anɔpɛ yi. Nsɛm no dɔɔso ɛnɛ anɔpɛ yi a yɛde ne nyinaa ɛɛba ɛbɛ ɛbrɛw na biribia ayɛ nkɔsoɔ. Na ma yɛnyɛ headline yi a mede ɛto dwa yi no, ma yɛnkyerɛ mu kakra ansa na yɛahyɛ ase akɔ ahoma no so atwe nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ ɛnom. Na yɛsɛ Ghana's reserves drop by 1.2 billion US dollar, import cover slips to 5 months. Nti anɔpɛ yi, key question a yɛbisa ɛwɔ saa asɛm no ho sɛ Ghana yɛ export nneɛma a yɛde kɔ amanɔne ɛkɔkɔtɔn ɛnya amanɔne sika no, sɛ yɛtumi nya dodoɔ no ade kɔ ɛkɔkɔtɔn a, adɛn na yɛ foreign reserves ɛɛba fam? Ɛsɛ sɛ Ghanafoɔ ma yɛni bere wɔ saa asɛm yi ho ɛkasa anaa? Yɛ foreign reserves no ɛyɛ ɔman no agyapadeɛ kakra, yɛ fotoɔ bi a ɛda amanɔne. Ahokyere bere mu no, yɛtumi de yɛn nsa ɛkɔ ho. Ɛno ɛna krataa ɛbɔ amanneɛ anaa ɛbɔ mu no ɛbɔ amanneɛ na ɛyɛ Bank of Ghana. Source no yɛ Bank of Ghana, wɔn latest report ne figures a wɔn de aba abɔnten no emu nkɔmɔ na miidi kyerɛ wei. So question is what has happened? Deɛ na asie? Bank of Ghana latest data no ɛkyerɛ sɛ gross international reserve ate afiri 14.16 billion ɛwɔ March bosome no mu ɛde aba abɛduru 12.94 billion ɛwɔ ɛyɛ June 2026. Saa ɛnte hɔ yi no, nea ate afiri so yɛ aba abɛyɛ 1.22 billion US dollars ɛwɔ abosome 3 ntam. Na yɛ import cover no, sɛ ebi ɛsɛ atowerɛnkyɛn bi aba na yɛsɛ yɛdwetire ɛwɔ amanɔne, yɛde kra nneɛma afiri amanɔne aba a, na nka yɛbɛtumi akra nneɛma abosome 5 ɛne anaa abosome 5 fa. Nti yɛnka ne sɛ 5.7 months. Na sɛ Bank of Ghana data no kyerɛ sɛ ate afiri 5.7 months no ɛde aba 5 months ɛwɔ ha ɛnom. Net international reserve no nso, sɛdeɛ yɛaka no, na ɛyɛ 11.87 billion US dollars, but sɛ ate aba fam ama n'aba abɛdu 10.8 billion US dollars. Ɛno ne nkɔmɔ a latest Bank of Ghana figures a aba abɔnten a yɛkyerɛkyerɛ bi mu ɛde ama woɔ. But the good news ɛne sɛ ɔman no yɛ nneɛma a yɛde kɔ amana no nyinaa ɛkɔɔ soro. Ghana recorded strong export growth. Yɛ nneɛma a yɛde kɔ amanɔne no ne nyinaa ɛkɔkɔɔ soro. Ebi te sɛ wohwɛ yɛ total export, nneɛma a within that period yɛtumi de kɔ abɔnten a, apagya firi 8.51 billion US dollars no ɛde akɔ akɔduru 18.29 billion. Afei yɛnkyekyɛ mu, yɛba gold no a, gold export no ɛma yɛ 5.26 billion. Na ɛyɛ 5.26 billion, apagya kɔ 12.50 billion US dollars. Cocoa export, cocoa a yɛde kɔ amanane, na yɛahoɔdene yɛ yɛkɔ amfa so yɛnya ɛyɛ 1.65 billion, but sɛ yɛapagya firi 1.65 ɛde aba abɛdu 2.29 billion. Nti na kyerɛ sɛ nneɛma a yɛde kɔ amanɔne a yɛkɔtɔn ɛkɔnya buronyini sika no, yɛdeɛ nyinaa kɔ soro, yɛdeɛ nyinaa pagya kɔ soro ɛwɔ ɛhɔ. Ɛno within the period a Bank of Ghana ɛreport yi, ɔbɔ ho amanneɛ no, yɛdeɛ nyinaa ɛkɔ soro. Yɛ gold kɔ soro, cocoa kɔ soro. Ɛba no oil export na na ɛyɛ 753 million US dollars, but sɛ yɛ oil export no apagya kɔ animu ama yɛn 1.71 billion US dollars. To trade surplus ɛno nso no improve yɛ anaa apagya firi 4.53 billion ɛde kɔ 8.81 billion. Yɛdwadie a yɛdie ɛwɔ amanɔne no, abusuafoɔ, wohwɛ nneɛma a mabobɔ soɔ nyinaa, ɛfiri yɛ gold, ɛfiri yɛ kookoo, ɛfiri yɛ oil mu, nneɛma a yɛde kɔ amanɔne nyinaa no, ne nyinaa apagya ɛkɔ n'anim, na kyerɛ sɛ anyini mpuntuo aba mu, apagya kɔ n'anim. Sɛ nneɛma no nyinaa apagya kɔ n'anim deɛ a, na ɛho asɛm bi saa ne sɛ, adɛn na saa ahoɔden foforɔ yi a aba yi no amɛhyɛ Ghana yɛ reserve, amɛ kenyan amɛma yɛ Ghana yɛ reserves no mu anyɛ du ankɔ n'anim, na ayɛ sɛ weinom nyinaa akyi no yɛ reserves no ɛreba fam? Because on the face value no, sɛ kane na me dwetire ɛyɛ 1 cedi a, 1 cedi nneɛma na metumi fa, but sɛ me dwetire kɔ 2 cedis a, neɛ kyerɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ mefa nneɛma a na mefa no kane no, mefa no mmɔho, mefa no double. Enti ɛyɛ nwanwa sɛ yɛ gold export ɛkɔ soro, cocoa ɛkɔ soro, na ada oil export ne nyinaa ɛkɔ soro, nanso yɛ reserves ɛba fam. Wei bɛ confirm NDPC, National Development Planning Commission, wɔn report no sɛ yɛ growth na yɛ grow no, on paper, krataa so ɛyɛ kama, but in reality asɛmbisa ɛwɔ hɔ. Deɛ na ɛma yɛhunu saa disconnect no ɛyɛ deɛ wɔ hia. Paper so no, yɛ nneɛma nyinaa yɛ fɛfɛɛfɛ, but in reality ɛwɔ Ghanafoɔ abrabɔ emu no, nyɛ saa nɛteɛ. Ɛno ɛyɛ question a anɔpɛ mmienu nyinaa yɛredwen ho. Na sɛdeɛ na meka no, wohwɛ mu a, challenge no ɛyɛ deɛ wɔ hia. Import increase sharply. Total import na ɛyɛ 3.99 billion, but apagya kɔ 9.48 billion. Oil import, oil import na kyerɛ sɛ nneɛma a yɛkra no, then wohwɛ oil no a, na yɛkra 1.31 billion, sesei yɛtumi kra 3.35 billion. Non-oil import, nneɛma a ɛnyɛ oil a, nneɛma foforɔ a yɛkra no ɛnyɛ oil no, na yɛkra 2.69 billion, seesei yɛkra 6.14 billion. Wei kyerɛ sɛ ɔman no yɛdwetire bebrebe a yɛnya no nyinaa no, yɛsan de kra nneɛma ba ɔman yi ara mu. Nti yɛ kookoo ne yɛ nneɛma a yɛde kɔ abɔnten a yɛtɔn nya sika bebree no, yɛsan de kra nneɛma de ba ɔman yi mu. Nti sɛ saa deɛ a, why do reserves matter? Yɛ reserves koraa yɛka ɔman no reserves 5.7 ate aba 5 5.7 month, ate aba 5 month. Adɛn koraa na saa reserve yi no ehia? International reserves no boa Ghana ɛma ɛ support the value of the cedi, etua yɛ import ho ka, ɛboa ma yɛtua yɛ ka a yɛde na amanɔne, ɛ ɛ service yɛ external obligations. Afei ɛbuild investor confidence. Ɛbuild investor confidence ɛne sɛ nkurɔfoɔ a ekuta dwetire na yɛpɛ baabi de dwetire no akɔ akɔhyɛ ayɛ adwuma no, Sɛ yɛhu sɛ, oh, ɔman no koraa no, wo reserves te sei, w'ahoɔden te sei, w'ahoɔden te sei a, ɛboa ma wɔnya gyidie ne ahotɔsoɔ sononko bi a ɛboa ma wɔtumi tutu w'anammɔn no yie wɔ hɔ nom de ba wo man mu. Afei ɛboa ma Bank of Ghana wɔtumi de ne nan si fam ɛberɛ a dɔla ho adwadie ayɛ biribi a ɛwɔ hɔ no, ɔtumi de ne nan si fam nya dɔla no bi de bɛhyɛ ɔman no sikasɛm mu ma ahoɔden ba mu. Na sɛ wowɔ lower reserves a, wo lower reserves no kyerɛ sɛ ahokyerɛ bi ba a, wonnya ahoɔden a ɛmu ɔdu mfa mmoa baabi a ahokyerɛ no aba no. Nti saa na ɛteɛ. So yɛnhwɛ the positive side. Despite the decline, despite sɛ Bank of Ghana bɔ amaneɛ sɛ yɛ reserves aba fam, ne nea ɛkeka ho, yɛ nneɛma nyinaa aba fam no, Ghana yɛ gold reserves deɛ a increase. Wate ase, yɛ gold reserves a increase from US$3 billion to 3.6 billion. Yɛ gold holdings ɛno nso no apagya from 20.8 tons ɛde kɔ 24.4 tons. Export earning ɛda so a ɛyɛ strong, ɛde ma trade surplus egu so a ɛimprove. So wei no ɛma ɛba ne sɛ Ghana yɛ yɛahoɔden, yɛ gyinabea ɛne yɛ bɔberɛ ɛwɔ yɛ external position no, ɛyɛ ade a ɛyɛ yɛwɔ anidasoɔ sɛ bibi pusu yɛ koraa a, yɛbɛnya baabi ɛde yɛn ho atwere ɛwɔ hɔ ɛnom. Nti key take away ne sɛ Ghana yɛ earnings no, yɛ foreign earnings no, foreign exchange, wode toto dada no ho a, yɛ deɛ no kɔ ɛna ɛkɔ soro. However no, import ɛne external payment no, ɛno na ɛma yɛ reserve buffer no ɛɛba fam. Import ɛne external buffer no, ɛyɛ nneɛma no ba fam no, ɛyɛ nneɛma a yɛkra, yɛakɔ no a yɛwɔ de kra nneɛma, yɛpɛ aborɔfo nneɛma, yɛpɛ aburokyire nneɛma. Ɛna afei yɛa yɛnni ahoɔden sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a yɛa yɛbɛtumi ayɛ deɛ ɛbɛso yɛn ɛwɔ ha. Nti no ɛtɔ da bi a ɛtwa sɛ yɛkɔ amanɔne, yɛkɔ kra nneɛma firi hɔ ba. Na saa amanɔne nneɛma kra no a yɛkɔ kra ba no ne nyinaa ka ho, ɛna ɛtɔ da a na ama yɛ international reserve buffer no na ɛho ate kyema. Enti aha no, nea ehia paa ne sɛ policy makers, mpanimfoɔ a wɔn na ɛtena ase ɛkɔ apam esusu ɛdwene Ghana ho, wɔn na ɛde nhyehyɛe bɛgu akwan mu a ɛbɛma saa nneɛma no anaasɛ nea yɛnya no ebɛtumi atranslate into ɛyɛ stronger international reserves. Bank of Ghana ɛwɔ sɛ ɔhwɛ ne deɛ, the monetary policy aspect no ɛyɛ sɛ ɔhwɛ, na Finance Ministry no wɔn nso hwɛ the fiscal policy aspect no. Wɔn yɛ na nneɛma etumi egyina, then ɛde nkan korɔ ɛbɛbrɛ yɛn nyinaa, fi sɛ mpanimfoɔ se wadeɛ ayɛ yie na ɛyɛ waa na wayɛ Ghana. Ghana no ɛnyɛ obiara o, ɛyɛ me ne wo. Ɛnyɛ NPP o, ɛnyɛ NDC. Ghana ɛyɛ Ghanafoɔ mma a yɛtem. Nti no yɛa na yɛbɛtumi ahwɛ ama Ghana ayɛ yie ɛwɔ hɔ ɛnom. Well, adeɛ akyea bi a nkɔmmɔ no ɛna yɛde agu fam no, yɛhwɛ anim sɛ ɛnkyɛ yɛde nkɔmmɔdie ne nkitaho a aka no, yɛde ne nyinaa nso ɛbɛbrɛw na yɛatumi akɔ yɛnim. Ɛna anɔpa yi yɛne abadwafoɔ nso bɛtena ase na yɛsuaesuae adwen a ɛwɔ hɔ ɛnom ma yɛnyɛ yɛna yɛ ho mmra sei. Yɛba a, yɛde deɛ aka akyire nyinaa ɛbɛba abɛtoa so. Adeɛ akyea bi a adekyea biara ɛne emu nsɛm ɛna ɛnam, ti no yɛnkɔ ne sei mmra. Hey, unia, o car wei deɛ me feeli, ɛyɛ smooth. Car wei, fuel a mede gu mu ne Goil Super XP Ron 95. Ɛne SP 91. A yɛawɔ no additives papa bi. Ɛne sɛ ne boɔ bɛyɛ den o. Dabi o, Goil Super XP Ron 95. Ɛne SP 91. Ɛyɛ higher grade fuel, nanso ne boɔ ne normal fuel no yɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔn ahyɛ da yɛ no sɛnea ɛnwe ntɛm o, nti ɛboa ma osie sika. Ɛna ɛsan so hohoro engine no mu yi fi bi efiri mu, car no nwosowoso. Nti wei nyinaa akyi no, ne boɔ ne normal fuel no yɛ pɛ? Pɛpɛɛpɛ. Mmom kae sɛ, additivated diesel XP nso wɔ hɔ, nti kyerɛ sɛ biribi wu. Ɛho hia sɛ driver bi abɛka sɛ wɔtua sika extra bi akɔgye high grade fuel. Goil ayɛ ne nyinaa. Saa nneɛma pa yi nyinaa wobɛnya no wɔ Goil Filling Station wɔ Techiman, Timber Market Junction a ɛbɛn Akina Hotel, Techiman Sunyani Kwantempɔn no so. Frɛ mo wɔ ahomatorofoɔ yi so: 0242 76 1703, 0242 68 9883. Goil, good energy. Affluence Global. We're rising high. Double Red Rose apɔmuden mu champion. Tie, mebɛdi Double Red Rose a ɛfiri Affluence Global ho adanseɛ akyerɛw. Aduane nnuro nwanwasoɔ 13 ɛne ɛde abɔ mu ayɛ Double Red Rose na ɛboa ma wapɔmuden sipi sita. Double Red Rose ɛboa bɔ nipadua no ho ban ɛfiri nyarewa ho na ɛma w'ahokeka nso ɛkɔ soro. Ɛyɛ antioxidant powerhouse. Frɛ yɛn sɛsi a ɛwɔ 0242 76 1703. Na gye nkyerɛkyerɛ mu biara ɛwɔ Techiman Sunyani Kwantempɔn no so. Goil Filling Station, Bakoma Estate, Akina Hotel nkyɛn mu hɔ a. Double Red Rose ɛma w'apɔmuden mapa na ɛma wo daeɛso ɛbɛm. Affluence Global. Ɛnɛ deɛ, sɛdeɛ ɛhyɛ mafono mu ma ɔdɔfoɔ sɛ savings account, current account, susu account, mmɔfra savings account, shares account anaa fixed deposit investment ɛna apɛ sɛ ɔyɛ a, mekamfo Second Advent Cooperative Credit Union ɛna ɛma wo ɛna ɛma nnɛ m'ani da so asa bɛyɛ a mesa sere yi o. Sɛ ɛba bosea paa sɛ yɛpɛ bosea ɛde adi dwuma de a, ɔyɛ number one. Nti wɔn a wɔpɛ ɛyɛ trade loan, ɔpɛ sika adi adwa, anaasɛ wankasa wopɛ bosea de ayɛ wadeɛ, sɛ nwoma sua mu na wopɛ bosea ɛde asua adeɛ, sɛ car ho adwuma na woyɛ fɛ no, auto loan no, group loan no so ɔma bi wɔ Second Advent Cooperative Credit Union. Yɛwɔ special loans wɔ hɔ. Ebi ne funeral loan anaasɛ emergency loans a interest no so ɛda fam bɔkɔɔ sɛ akyekyedeɛ nanteɛ. Savings account no, yɛwɔ interest rate ɛda so a dwumadie bi a no bɛdi bia, sɛ yɛ one month, mekyerɛ bosome 1 kɔpem bosome ɛyɛ 12 no, wowɔ mfasoɔ a ɛbɛtɔ wo sika sɛ yɛfrɛ no interest no. Na wɔn a wɔyɛ fixed deposit deɛ, wato adi, wahyehyɛ nneɛma nyinaa de ama wo sɛ biribia ne ne bɛyɛ bia wobɛnya mfasoɔ afiri so. Sɛ esi adeɛ, ɔdɔfoɔ, sɛ wo sika sɛm bɛtumi akɔ yi a, na mekafo Second Advent Cooperative Credit Union ɛna ɛde ama wɔ. Wobɛhu Second Advent Cooperative Credit Union ɛwɔ Techiman Nkoransa kwan so, SDA Central Church hɔ a, 0543 5675 54 anaa 050 26 96 729. Second Advent Cooperative Credit Union, your financial success is our priority. Kwadwo, yɛahyia. Ɛdeɛn na ɛde waba pharmacy ha? Mebɛpɛ Dan Miller Herbal Mixture. Me honam yɛ me ya paa, m'anum ato, mentumi nyɛ hwee. Mekɔyɛɛ test, yɛse malaria mmoawa no bi wɔ mu. Na me, sɛ ɛyɛ me saa na menya Dan Miller Herbal Mixture nom a, na me ho atɔ me. Na wo nso ama nea? Me nso mebɛpɛ Dan Miller TP Mixture ama me wife ako atia ne abdominal ɛne ne menstrual pains. Oh, na ɔwɔ hene? Ɛna watena veranda no so hɔ no, ɔse na yɛase we no dodo. Sister Mercy, kafra why? Ma yɛase wiaa we me no, megye me ho ɛnye. M'ani da soɔ ne Dan Miller TP Mixture. Ɛno na agye me wife nso o. Dan Miller TP Mixture ɛne Dan Miller Herbal Mixture. Nnuro no ɛnam paa. Ɛwɔ pharmacies, herbal, ɛna over the counter licensed medicine sellers dodoɔ a kɔ Dan Miller Herbal Center, Techiman, Bono East, anaa frɛ 020 609 9974 anaa 0546 4399 44. Na hyɛ no nso, apemfoɔ, abaatan, ɔmo a ɔmo anufoɔ ne nkwadaa wɔ ne mfeɛ 12 nka ho. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yɛma wakɔ aba wɔ Sompa First Service ɛwɔ Sompa TV ne Sompa Radio so. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Sakikwapo. Ɔyɛ Onyankopɔn diyifo a wasra no awieeɛ berɛ mu. Ɛnam ne nsa so ama Onyankopɔn reyɛ ahonwadeɛ pii. Through the platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. Wei ne botae titiri a Sompa First Service ɛwɔ hɔ ma yɛn. Ɛnyɛ TV program kɛkɛ, ɛyɛ berɛ a ɔsoro ne asase hyia. Ɛyɛ berɛ a Onyankopɔn kasa kyerɛ ne mma. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Mma Sompa First Service ntwa wo ho nkɔ da. Ɛyɛ Dwoada kosi Efiada anɔpa. Anɔpa nnɔnnum kosi anɔpa nnɔnsia. Fa wo da no nyinaa hyɛ Awurade nsa, na Awurade bɛyɛ. Techiman, let's go! Wei yɛ Sompa Drive. That's right. Yɛnka nkyerɛ wo anaa? You, you locked in to Sumpa Drive, the hottest afternoon ride in Techiman. In Techiman. Live on Sumpa FM 106.1. It's gonna be fun. Yes, yes, it's gonna be fun. Radio gets results. Join your host, Systematic Press, this and every weekday from 3:30 p.m. to 5:30 p.m. for 2 hours of non-stop vibes. We driving you home. Charlie, relax it. Time with you, Kuni and vibe on Super Drive. Then come on here, ebi what driving this and come on town. Drive talk, more music, artist time, one-on-one interviews with Ghanaian celebrities, the big show, this and more, right here on Sumpa Drive. Vero, Vero, I no fit live without you. With Systematic Press. Check us out on Facebook at Sumpa 106.1 FM Techiman with action line 0556 647 928. Sumpa FM and Market Yapa. What a Gary, you dey give me power, oh. Feel the heat. Sumpa, sumpa. Right, abusuafoɔ, yɛda mu nyinaa ase sɛ moatwɛn yɛ na yɛakɔ aba. Ade akyeɛ bia, adekyeɛ bia ne mu nsɛm ɛne nam na nɔpɛ yi nso Nana Kwame Wusu atena ase wɔ ha. Yɛhwɛ ɛnkyɛ yɛbɛhyɛ ase abɔ nkɔmmɔ. Yɛbɔ nkɔmmɔ no kakra a, abadwafoɔ nso bɛba abɛtena ase na yɛne abadwafoɔ nso asuasua Ghana man mu nkɔmmɔ ne nsɛm ahodoɔ a ɛkokɔ soɔ ɛwɔ ɔman yi mu. But abusua, nneɛma bi kɔ so. Menim whether ɛyɛ agenda ebi a nipa bi ɛsɛte sɛ ɛbɛyɛ a ebɛtumi aboa ama ɛyɛ NPP aba political power so biem. Mewɔ me personal reservations ɛwɔ ho. Apart from ɛno no, I'm thinking sɛ if it is a strategy of NPP a, they should change it. Ɛmmoa wɔn as a party, because Ghana, the way we are no, sɛdeɛ Ghana yɛteɛ no, yɛ yɛ yɛfa nneɛma bi, yɛmfa nneɛma bi nni agorɔ. Sesei according to news a ɛwɔ social media, yɛakye abaayewa foforɔ nso a wohwɛ ne picture na ɔbɔ NPP duku, suggesting sɛ ɔyɛ NPP ni. Ɔsan ne nsɛm a ɔreka no deɛ, ɛyɛ nsɛm pɔtɔɔ ɛfa ɛyɛ President Mahama ɛne ne yere ɛho. Na aha no na me mewɔ problem. Wobɛtumi acriticize President Mahama sɛ onim amamuo, ɛyɛ fair criticism. Wobɛtumi aka akyerɛ ne sɛ ɛba sikasɛm a, ɔntoto ne yie, ɛba education a, ɔnyɛ wei yie, ɛba health a, wanyɛ adeɛ wei yie. Ɛno no, woka ne saa a, ɛyɛ constructive criticism sɛ nka education no woyɛ sei ɛna wokɔyɛ ne sei a, nka ɛbɛboa yɛn, then na yɛayɛ. But it looks like the atɛmdie, the sɛbeɛ sɔn personal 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 nipa ho nkɔmmɔdie no ɛyɛ adɔɔso. Ɔmampanin Mahama ɔyɛ individual person a yɛama no tumi sɛ ɔni Ghana mampanin. Ne yere ɛne ne mma, sɛ yɛ discuss national issues a, ne yere ne ne mma mma mu, ne yere ne ne mma mma mu, in the sense sɛ yɛ amammuosɛm no, yɛnto aba maa ne yere, yɛnto aba maa ne ma. Ɔno na yɛato aba ama no. The rate a social media no, sɛ nkurɔfoɔ afa no sɛ ɛyɛ life, nkurɔfoɔ afa no sɛ ɛyɛ agenda bi, NDC opposi NPP opposition, maame nyusu NPP din memfa nkɔdi panin bi atɛm, na sɛ daakye NPP ba akonnwa so a, yɛakae sɛ me na mekɔyɛ adeɛ wei a yɛkyee me no. True, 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 nɔkorɛ nɔkorɛ. Saa deɛ no, if it is agenda saa NPP nim mu a, monsakyera mo akwan na ɛmmoa mo, animguase. Monsakyera mo akwan na ɛmmoa mo in the sense sɛ, sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ ado, Ghanafoɔ a yɛto aba no yɛnim de. Nyansa ɛwɔ yɛ tim. Yɛnim adeɛ a yɛbɛhwɛ ho ato aba. Nyɛ atɛm a wobɛkɔ akɔdi obi. Nyɛ atɛm a wobɛkɔ akɔdi ɔmampanin yere. Nyɛ atɛm a wobɛkɔ akɔdi ɔmampanin no amu. Nyɛ atɛm a wobɛdi Dɔkta Bawumia. Nyɛ atɛm a wobɛdi Dɔkta Bawumia yere. Ɛno na ɛbɛma yɛahwɛ ho na yɛato aba ama obi. Ewiase, Onyankopɔn na esi hene, even though ɔde fa nipa so. Sɛ Nyankopɔn se NPP bɛba akonnwa so a, ɛnyɛ w'atɛm a wobɛdi Ɔmampanin Mahama na ɛbɛma no aba akonnwa so. Sɛ Onyankopɔn se NDC bɛsan atena akonnwa no so a, ɛnyɛ w'atɛm a wobɛdi na ɛbɛma NDC alusu akonnwa no. Ɛyɛ Nyankopɔn pɛ na ɔsi hene. Yɛaka social media no akaakaakaakaakaa. Ɛyɛ akɔyɛ trend bi sɛ meka na me so yɛakye me. Meka na me so yɛayɛ sei. Ɛnora me ne Shaggy di nkɔmmɔ na meka adeɛ bi asɛm bi sɛ obi bɛtumi ayɛ mfanto ho aka sɛ NDC foɔ no bi nso didi atɛm 2024 prior to 2024 ɛna yɛhwɛɛ ho ɛde to aba. But abusua, time and seasons ɛnyɛ the same. Sɛ wotena ase na aka sɛ mmerɛ bi NDC yɛɛ sei nti me nso meyɛ bi a, ɛmfa. Ɛmfa. Saa strategy no a ɛɛ mo adopt no sɛ ɛyɛ party no strategy deɛ a, I beg to differ sɛ ɛmmoa. Because yɛyɛ man wei no, saa atɛmdidie, nkɔdaa a modi mpanimfoɔ atɛm, ɛde ɔtan bɛbrɛ party no a w'adwene yɛ wo sɛ worekasa ama no no, ɛde ɔtan bɛbrɛ party no. Because panyini bi a na n'adwene mu da hɔ, n'ani afi, na ɔnim sɛ Ghana akwadaa nyɛ sei na yɛkasa kyerɛ panyini. Sɛ wokɔka asɛm wei in the name of NPP a, panyini no a ɔno te nkyɛn ne bo bɛfu NPP, nyɛ wo. Enti sɛ ɛyɛ NPP foɔ strategy a, mo nkyɛngyi na ɛmmoa. Ɛmfa huu mma. Saa atɛm die, ma menkɔdi na yɛnkye me, ma menkɔdi na yɛnkye me. Menim, yɛwɔ nkurɔfoɔ a yɛde mo yɛ campaign, yɛwɔ nkurɔfoɔ a aban ba akonnwa so a yɛma wɔn post, ɛwɔ hɔ, but mesrɛ mo, mmabunu, asɔfoɔ mo nsɔre, kramofoɔ mo nsɔre, imamfoɔ, ɛfiri sɛ the rate a nkurɔfoɔ di ɛna nsɛm a wɔn ka no ɛyɛ nsɛm a ɛɛhu na nyɛ ne hu sɛ ebi a obi retutuo anaa obi retwe sekan, nyɛ saa hu no na meka. Ba nsɛm a wɔka no, wobɛyɛ dɛn paa? Ababaawa yi asan yɛyɛ afidie so deɛ yɛntumi mmɔ. Ba wobɛyɛ dɛn na waka asɛm wei de akyerɛ ɔmampanyin yerɛ? More particularly sɛ woso koraa wosan yɛ ɔbaa na woka mmaa ho nsɛm de tia ɔmampanyin yerɛ. Ɛyɛ aniammɔho. Ɛyɛ aniammɔho. Woyɛ saa nneɛma wei na yɛkye wo na NPP foɔ akɔbɔ kyenku. Woyɛ saa nneɛma wei na yɛkye wo na wei asɔre sɛ ɛna monyae no. Woyɛ saa nneɛma wei na yɛkye wo na afei yɛreka ɛna aban hunahuna nkorɔfoɔ. Nyɛ aban na ɛhunahuna nkorɔfoɔ but ɛduru baabi a sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ ado. Wode ɛɛ kɔkrɔmɔtie kɔ ayi a yɛde sotoro gya wo kwan. Nti ɛtɔ da bi a ebi akyekye akyekyeɛ no ɛna ɛbɛma saa nneɛma no abrɛ ase. But me deɛ As a Ghanani a meto aba na menim sɛdeɛ amammuo si teɛ wɔ Ghana between NPP ne NDC no, sɛ if it is a strategy of NPP a, ɛmmoa wɔn. Monkyɛngyi no. And ɛberɛ aso sɛ NPP bɛ condemn saa nneɛma no publicly. Ɛsɛ sɛ NPP condemn sɛ oh, ababaawa, yɛda ase sɛ ebia wowɔ yɛ kuo yi ho dɔ enti na ama wokaa nsɛm a woreka yi, nanso Yɛ kuo NPP mu deɛ, yɛn nteteɛ nkyerɛ yɛ sɛ yɛnni mpanimfoɔ atɛm. Yɛn nteteɛ nkyerɛ yɛ sɛ yɛnyɛ sei. Ɛbɛtumi aba sɛ yɛ kuo botaeɛ no, yɛne NDC nkyɛ adwene baako, but wɔn nyɛ yɛ atamfoɔ. Akansie na yɛrekɔsi. Ka nea wobɛtumi ayɛ. Ka kyerɛ Ghanafoɔ adekodeɛ nti a Saa berɛ wei, sɛ yɛrekɔ abatoɔ bio a, ɛsɛ sɛ yɛto aba de ma NPP. Megye die sɛ sɛ nsɛm no te saa no ba a, ɛbɛboa NPP mmom. Na anyɛ saa deɛ a, nea moyɛ social media yi deɛ koraa no, kakra koraa NPP wɔ no, mohwete mu. Mobɛma NPP ho nyɛ akɔnnɔ biem. Mobɛma NPP anya tan. Mobɛma NPP ho ayɛ tan. Nti ɛberɛ aso sɛ NPP as a political party koraa no, wɔn bɛsɔre agyina wɔn anammɔn so na wɔn akɔndɛme nneɛma wei bi in public ama youth no ahu sɛ sɛ wodɔ NPP a, ɛnyɛ atɛm na yɛde twitwa NPP furuma. Yɛde nyansa, yɛde nimdeɛ, mpanimfoɔ a abɛsom kɔ, NPP mpanimfoɔ bebrebe a aba kɔ yi, hwan na woteeɛ? Yɛnnim koraa. Yɛwɔ President Kufuor te hɔ yɛ NPP ni. Yɛwɔ President Akufo Addo hɔ yɛ NPP ni. Da bɛn na atee sɛ President Kufuor adi obi atɛm? Nti sɛ President Kufuor yɛ NPP ni nni obi atɛm. Da bɛn na ate sɛ National Chairman? Da bɛn na ate sɛ General Secretary? Da bɛn na ate sɛ Regional Chairman bi akɔ akɔdi ɔmampanin anaa ne yere atɛm? Da bɛn na wotee bi? Woba party no mu da bɛn? Anaa wokora wonyini da bɛn a nnɛ wowɔ asɔre a wodi mpanimfoɔ atɛm? Woka nsɛm a ɛyɛ ammɔdin, nsɛm a yɛnka, nsɛm a wonni adanseɛ. Asɛm a woa woka yi, seesei a yɛde wo agyina ha sɛ w'adanseɛ wɔ he a, nea wobɛka ara ne sɛ social media nti na mekaa no saa. Awofoɔ montu mo mma fo o, montu mo mma fo na yɛse ɔman biara daakye no yɛ ne mmabunu. Enti mmabunu wei na daakye yɛde wɔn bɛbu man anaa? I beg to differ. Ɔdodo adamfo Nana Kwame Owusu fa asɛm kyɛ Shaggy atena ase. Shaggy good morning. Yeah, good morning. Na apom te sɛn? Nyame adom, me ho yɛ paa. Yɛn nso yɛn ho yɛ, yɛda Nyame ase sɛ ɔde ade akye yɛn. Yeah, sure. Yɛakye ababaawa bi biom. Foforɔ. 49 year old Rita Konadu. Yɛ a dodoɔ no afrɛ no Mama One. Yeah, okay. Ne TikTok name no, eh, eh, ne TikTok name no yɛ the only Mama One. Okay. The underscore only Mama One. Eh, yɛkyɛ no wɔ Juaben ɛwɔ Ashanti region for offensive and derogatory remarks a wɔdirecte ɛde maa President John Dramani Mahama ɛne First Lady Lordina Mahama ɛwɔ TikTok post bi a ɔyɛɛyɛ emu. Eh, it is becoming adeɛ bi menim sɛ NPP foɔ na sanction a wohwɛ line bi a ɛreba a especially ɛyɛ abɛgyina mmaa no so sese mmaa no bi nom asɔre TikTok a wɔn ka nsɛm as if sɛ wɔn ka boa menim sɛ wɔn yɛ NPP foɔ deɛ a but be as it may no whether yɛ NPP no nyɛ NPP no I think sɛ nsɛm no nyɛ printable ɛnyɛ palatable sɛ yɛ yɛsosɔ so pakyɛ ma mentie wo kakra. Oh, Nana mena meda ase ma yɛnkyerɛ yɛ tiefoɔ na adeɛ kye sɛ deɛ na hu sɛ afidi kɛseɛ no ɛyɛ na obi atie. Right. Ɛyɛ good ayi a ɛwɔ sɛ yɛka ho asɛm. Na for me mehu ne sɛ ɔmo a ɔmo kasa wɔ social media no this is the time ɛsɛ yɛde mehyɛ sɛ to so ho. Right. Na yɛhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛkasa akyerɛ afoforɔ. Ɔhu sɛ yɛde mmara ɛna ɛte ɔman yi mu. Ɛno ara meka asɛm bi kyerɛ one of the ayi me sisters baako sɛ sɛ mede yɛɛ wɔ wo ahene a wanka hwee no ɛno no nkyerɛ sɛ mede yɛ systematic a wɔde bɛkyɛ me. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛna adeɛ a mede yɛ wei no yɛ a ɛnyɛ no ɛno no nkyerɛ sɛ memfa nkɔyɛ wei so. Ghana politics no Nana ɛyɛ akɔyɛ sɛ wo a wobɛtumi adi nsɛnhunu paa no wo na yɛpɛ w'asɛm. Saa na Ghana teɛ. Ɛnti wonim deɛ ama mmaayewa no bi asɔre wɔn kasa seesei ano. Naano bi meka kyerɛ wo sɛ yɛse sɛ ɔkɔ na sɛ nnipa mmienu ko ntɔkwa bi sɛ wɔn sɛ nnora. Deɛ na ɛsiiɛ. Deɛ na ɛsiiɛ. But ɛno nso nkyerɛ sɛ nnora deɛ ɛsiiɛ no nya a ɛnɛ wo so kɔyɛ bio. Me condemn saa no de medi ka condemn no first. Sure. But mepɛ sɛ yɛtwa mfonin bi kɔ akyi na yɛhwɛ adeɛ. Okay. Hwɛ, yɛnhwɛ yi a ɔman wei no, baabi a yɛde kɔ sisi a no, sɛ yɛma driver no drive no saa de kɔ yɛ no bɛbi wɔn so ne yɛwura nsuo mu. Ɛne sɛn? Ne yɛatɔ amena mu na yɛakata yɛn ho so. Sese no, Democracy na yɛka ho asɛm no, ɛnyɛ sei na ɛteɛ o. Democracy nyɛ atɛmdidi o. Mhm. Mhm. Democracy nyɛ atɛmdidi. No. Nokorɛ. Democracy nyɛ atɛmdidi. Mm. Ka bi ma mi nka bi. Mm. Ɛnyɛ atɛmdidie. Ka bi ma mi nka bi ne nkyɛ sɛ kogu yɔnko ho fi. Mm-hmm. You can criticize. Wobɛtumi akyerɛ w'adwen. Wobɛtumi asusu. Wobɛtumi aka sɛbe ɛɛ nneɛma a ɛkɔ so a ɛnyɛ. Right. But wonti ngu obi ho fi. Wonti nidi obi atɛm. Dabi. Ɛno nti koraa no ti o obi abɔ korɔ no wayɛ bɔne no yɛsɛ fa no kɔ court. Wabɔ wawuti sɛ wadi ewu paa o wawura fie anworɔba wɔde tuo wura fie adi ewu. Ɛnso koraa yɛde no bɛkɔ court. Ɛnso koraa no yɛsɛ fa no kɔ court na mmara nyɛ dɛn ɛne ne nka. Right. Ɛno no kyerɛ wo sɛ sɛbi obi fom kum a obi mfom nnwa. Mmara wɔ hɔ. Na wonim yɛatena wɔ man ɔman wei mu ama ɛnɛ some of the youth the way wɔn si kasa no mmoa mmoa na ɛyɛ akɔyɛ te sɛ sɛdeɛ wɔka sɛ sɛ NPP foɔ nim sɛ ebi a this strategy bɛma wɔn aba power na ɛmmoa wɔn no mm. I don't think sɛ NPP ni bi abɛsoma bayɛ wei sɛ wɔn nkɔ no nkɔ kasa NPP panyin bi abɛdi saa nsɛmfoɔ no nobody right menyɛ sure sɛ NPP panyin bia ni hɔ a ɔbɛsoma obi si ɔnkɔ gyina social media ɔnkɔ sɔ camera nsi no so na wɔnni atɛm because NPP foɔ nte saa right NPP as a party ɛnyɛ saa na ɔmo te ɔmo nte saa ɔmo sɛ amammuo mu koraa no yɛwɔ individual differences wɔ hɔ efie koraa ɔmo a wawo wɔn obiara ne ne su ne ne ban yɛ dɛ ɛwɔ ne mu eti mi mi hu ne sɛ deɛ ɛkɔ so sɛsi a no it's not about NPP mm. but ɛyɛ nipa bi mu a sɛbi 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 wɔn ani mu adeɛ ne nsu adeɛ ɛne nteteɛ bi a sɛbi wɔn anya. Wɔn anya ɛnfiri fie. Ɛnfiri fie ɛna wɔn didi sɛ Oni fie nteteɛ, oni sukuu nteteɛ. Oni sukuu nteteɛ. Onim sɛ social media no social media no ayɛ sɛ obiara tumi ka deɛ ɔpɛ. Dabi. And then the time you need to defend the democracy no to people. Ɛwɔ mmeni wura nkɔfo asom sɛ democracy no ɛnyɛ atɛmdidie. Right. You know one thing? Deɛ nti a me condemn sɛ NPP panin biara ni hɔ a ɔbɛka saa asɛm wei sɛ obi nkɔ da social media ni atɛm no. I don't think sɛ Afenyo Markins bɛsɔrɔ aka sɛ kɔgyina social media kɔdi atɛm. Right. President Akufo-Addo bɛka sɛ kɔdi atɛm. President Kufuor bɛka akyerɛ sɛ kɔdi atɛm. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia bɛka akyerɛ sɛ kɔna kɔdidi nkurɔfoɔ atɛm. I don't think sɛ obi abɛyɛ saa de no. Right. Ɛyɛ nipa no sɛbisɛbi wɔn su ne wɔn ban na wɔn de yɛ saa. Ba saa de na wɔyɛ no You shouldn't forget sɛ etia mmara. Nana wote wɔ megu wo ho fi a etia mmara o. Ɛyɛ nɔkorɛ. Even koraa no mayɛ wo bɔne no mayɛ wo bɔne o na sɛ mefa sɛ mafa w'adeɛ mafa w'adeɛ no ɛno no nkyerɛ sɛ w'ade na mafa no nti no gu me ho fi ɛno nso koraa bɛsɛ etia mmara. Enti no mayɛ wo bɔne o nanso wo so waba abɛyɛ me bɔne. Enti ɛbɛsɛ sɛ mmayewa na wɔn kasa no, ɛsɛ wɔn yɛ careful. Wɔn nyɛ careful. Na mm. wɔn ho kwan wɔn bɛfa so wɔn pre wɔn bɛ present wɔn nneɛma ɛwɔ social media no so. Me me ntwawa no nneɛma ɛyɛ a nkurɔfoɔ draw NPP into wei no wei a yɛakye ne in the next few minutes yeah. wobɛhu sɛ NPP foɔ bɛba a yɛ defend. You see wɔn sɛ meka sɛ NPP foɔ bɛba a wɔn politics wɔn ankasa ankasa no I don't mm. know how people understand it. Right. Na menim Woahu sɛ naano wɔn kyee Chama Wontumi. Mhm. Yɛhu NPP mpanimfoɔ, General Secretary, mm. ɛna wɔn bɛ bɛ pɛsɛ kyerɛ wɔn abɛkasa. But within a few time no deɛ woka sisi yɛ yi, menyɛ sure sɛ General Secretary bɛ bɛgyina bɔnten bɛ defend the wei ɛwɔ asɛm ɔka yɛ no. Mm. Asɛm na ɔka yɛ no. Mostly mostly ɔmo ndefende asɛm na ɔka yɛ no. Yes. Ɔmo defende the arrest no. The arrest no. Kwan a ɔmo fa so ɔmo yɛ arrest no. Arrest no. Because bi te sɛ abaya baako a ɔmo jaili no one yeah, year one year Kamara yeah, sɛ hwan no. Yeah. Ne deɛ no the same thing. Yeah. Wɔn andefende bɔne na wayɛ no but arrest no. Arrest no. Sɛ wei deɛ ɛni kwan sɛ nka yɛkye no. Yeah. Sɛ woka sɛ ɛni kwan sɛ yɛkye no deɛ a by inference no n'asɛm ɔkaeɛ no wo support. Na sɛ kwan bi so no. Wo support n'asɛm ɔkaeɛ no. Wo yɛ support asɛm ɔkaeɛ no. Aane. Ba wonim. Sɛsi asɛm a yɛka no sɛsi yɛ sɛ bere obi te fie ɛmma reference. Aane. Mbakyɛ wonim saa. Oh bebree. Obi te fie ɛmma reference sɛsi a. That is true ɔbɛma reference. But deɛ meka no sɛ sɛ obi ayɛ mfonsoɔ no yɛ a wobɛma wo reference no. Sɛbi wode yɛ kwaku na wamfa ankyɛ wo a, ɛ wɔde kyɛ wo a, ɛ ya akufo amfa ankyɛ wo. Amfa nkyɛ wo. Mm. President Mahama president bere na President Akufo Addo te akonnwa so no, yɛ na ɔmo di President Akufo Addo atɛm no. Wɔn no deɛ wɔde kyɛ yɛ o. Ahene. Ahene. Asukuufoɔ nkwadaa na ɔmo di atɛm even up to date. Yɛ yɛ sɛntwerɛni Captain Smart wɔn ka kyerɛ sɛ wa wa wɔ MPP biara wa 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 adwene yɛ adwuma. Ɔka nsɛm bebree. Mm. Ɔsɛ obi a ɔbɛkɔ MPP biara yɛ aboa oyɛ MPP ni bia anaa sɛ ɔto abɛto aba ama MPP ni biara ama MPP biara. Sɛbi ɔno ne kasa no. Sɛbi ɔno ne kasa no. Sɛbi sɛbi wei yɛn sɛ o. Wɔn na kye no. So obi ante no. Obi ante no. But obi ante no ne kyɛ sɛ wokɔ ka obi gyi wo. Mepagya wagya aseɛ. Yeah, the fact that sɛ ɔno kan no mmerɛ bi a yɛankye no no. Yɛankye no no. Ɛno ne kyerɛ sɛ wokɔ ka no na wɔn nkyɛ wo. Ɛhɔ no na youth no nya nte aseɛ no. Ɛkyɛ sɛ wɔn yɛ very smart no na nana you need to educate them. Yɛn de yɛ educate wɔn. Hwɛ, wonim sɛ Kevin Taylor. Sure. That's mo boy Kevin Taylor. Hwɛ atɛm a Kevin Taylor edi wɔ mɛ including ahemfo. Anaa mɛboa. Ɛnokorɛ. Nana Addo adama na ɔmo ni Nana Addo. Di natam yɛ ne ho fi Dr. Mahmoud Bawumia atam na ɔmo ni wɔn. Even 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 recently uh, one journal even even the journalist ɔkɔ kasa President Kufuor eh, wɔn di President Kufuor atam kura ma Captain Smart kura san bɛ condemn ne deɛ bɛ deɛ bɛ deɛ agaa bi no. Ɛma Kevin Taylor mu nyinaa bɛ didi President Kufuor mu nyinaa atɛm. Ɛno na youth no bi ma yɛ ɔmo adwene sɛ sɛ mo di yɛn nkorɔfo atɛm deɛ a na sɛ yɛanyɛ mo hwee de yɛanyɛ wɔn hwee deɛ a yɛn nso yɛbɛka bi but don't forget sɛ wo wo president no bɛrɛ na ɔte akonnwa so no yɛdii n'atɛm yɛgu ne ho fi yɛka deɛ yɛpɛ kyerɛ no omia na no wɔyɛ quiet mm. wanka hwee mm. ɛno no nkyerɛ sɛ wɔn nso bɛmia n'ano okay but wo sɛ mebɔ kyerɛ se ɛno nkyerɛ sɛ wei nso bɛmia n'ano ɛno nkyerɛ sɛ wei bɛmia n'ano mm. because wei no hu sɛ ebi atɛm na wɔdi yɛ no strategically ɛboa no right Enti sɛ wɔyɛ quiet ɛma wo so woyɛ bia ebia na bɛboa wo. Enti na na wo make ayi bi no na ɛyɛ me dɛ paa sɛ woka biribi sɛ sɛ this is the strategy a weinom use di a ɛmmoa. Ɛmmoa. Sɛ wɔn use saa strategy no de bɛdi akonnwa a ɛno no nkyɛ sɛ wo so use saa strategy na wo so wobɛtumi abɛdi akonnwa. Wobɛtumi. Yes. Mhm. Mbata wɔta sɛ because wo deɛ no wante bɛwe wɔkye. Wobɔ wakɛ wɔbɛkye wo. Ɔmfa nkyɛ wo. Wɔnyɛ ne yize kura one year sɛ gɛ baako no kɔ. Mm. Ɔkɔ one year. Mm. Ɔbɛba no asɛ wo nneɛma bebree. O sɛ ade no siteɛ mm. na asɛ wo nneɛma bebree. Enti mɛsrɛ MPP youth mmabu na ɛwɔ party no mu. Sompa FM. Ɛne wɔn a yɛtie yɛn nyinaa sɛ atɛndidie no wɔn yi mfirim. Okay. Na wowɔ nsɛm bebree a wobɛtumi aka. yɛ a ɛnyɛ atɛm na president mama yɛrɛ no gudu na dɛm ɔnyɛ ɔdɛn. ɔnyɛ ɔdɛn president ma ɔhun aha waka waka saa asɛm kora maame maame nka asɛm wei yɛto aba a ɛɛ yɛto ma ɛyɛ political party yes ɛne ne candidate yes Sɛ nyɛ yɛ Ghana koraa na sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ adɔ, yɛ yɛ yɛwɔ nidie ne buo bi a, nka ɔmanpanyin yerɛ ɔne Ghana ni hwee yɛ. Ɔni hwee yɛ, na Trump yerɛ ɔno nso ɔne ɔne America foɔ bibi yɛ. Ɔne ɔne Ghana foɔ ni hwee yɛ, nso. Yɛ yɛ na ayɛ sɛ yɛ yɛ hoahoa wɔn first lady na yɛ ma wɔn office nyina. That's right. Na nka wo yɛ ma wɔn office fa yɛ fa yɛ Because dɛn. wohwɛ yɛ constitution a yɛde bu man no a. Wonka ho. Baabia ni hɔ ɔbɔɔ first lady First lady din. Wonka ho. Nti yɛn ara na yɛayɛ sɛ yɛayɛ yɛn nneɛma bi ama wɔn koraa Wɔn bɛyɛ no yi. ama wɔn abɛyɛ popular. Nyɛ saa a, nka ɔmanpanyin yerɛ deɛ ɔne Ghana Ɔno foɔ yɛ nni bɛyɛ no hwee ɔno ɛfa no yɛ. bɛn. Nti sɛ ɔmanpanin amammuo nkɔ sɛdeɛ wo w'ani gye ho a, Ɔno wode ne mmom yere. criticize wɔn ɔno mmom Ɔno mmom. n'agyae ne yere no. Ɔno koraa no, ɛyɛ n'adwuma na abɛ criticize, nyɛ ne Mo na person. na ɔno person. Sɛ ebi a eh, wayɛ sei, ebi sɛ wayɛ sei, wayɛ sei. The same way applies to Doctor Bawumia. Oh yeah. The same way applies to Doctor Bawumia yere. Yeah. Wahu? Ɛne mpanimfoɔ a aka nyinaa. Sɛ IGP koraa na wobɛhunu ne ho biribi sɛ ankɔ yie a, wobɛti no na aka na nyɛ ne yere. Na nyɛ ne yere. Ne yere dɛ wayɛ ɔdɛn? So, oh, ba yɛ Ghanafoɔ no, Ohu sɛ. Ɛyɛ a na yɛatrɛtrɛ mu ara na yɛyi ɔmampanin no koraa si nkyɛn na na yɛka yɛka ɔno ne yere ho asɛm. Ne yere ne Ghanafoɔ nni amammuo mu hwee. Samira atam a wɔdi Samira wɔ kurom ha. Ɛne Ghana biribi nni hwee because. Mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Nti I'm thinking sɛ yɛn mmabunu no ɛsɛ sɛ yɛhyɛ aseɛ sua adeɛ. Ɛno na meka no. Menim baabi a saa education bɛtumi ahyɛ aseɛ afiri because. Ɛbɛhyɛ aseɛ afiri baabi a yɛ start yɛ. Yɛaka ka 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 ka. Nana ɛno na yɛ start no. Because social media baayɛ. Ɛnhyɛɛ da nkyɛe biara wɔ yɛ man yi mu. Ba ɛno no abɛnya more Ba problem a. Abɛyɛ more powerful than ɛyi. Ba problem a ɛde ba no so dɔɔso sen. Problem a ɛde ba no. Ɛdɔɔso sen biribiara. Nana wonim hwɛ education na na yɛ start no. Right. Woni wo pɛ tie wode wopɛ gyae. Me se sɛ President Akufo Addo. Wankye wo a. Wankye wo a Mahama bɛkye wo. Right. Enti mɛnyɛ w'adwene sɛ wodi afa wo ho akɔ. Right. Because wonim hwɛ sɛ yɛka atam a even including asoafoɔ o ministers MPs atam a wɔn di wɔ kuro wɔ mu a Sam George mo Sam George kɛkyɛ Akufo Addo sɛ ɔyɛ mampam ɔtena so so mampam ɔnyɛ ɔnyɛ aboa ɔyɛ aboa nti president na sɛ ɔyɛ aboa anaa mɛboa. And weinom nyinaa na ama youth no ɛno nso na sua ahyɛ no. wɔn ahyɛ wɔn kutu pa wɔn nso yɛ bi no. Because internet doesn't forget. Forget. Saa nneɛma wei Eti wɔn nyinaa ɔkɔhwɛ ɛwɔ ɛno no hɔ. a ɔkɔhwɛ ɛno no a na wɔhwɛ atam a wɔn di sɛbisɛbi wɔn nso mpanimfoɔ a na wɔn nso Ɛndeɛ sɛ wɔyɛ ɛsɛ bi. me nso mekɔdi bi. Ba Ɛno mo no na meka kyerɛ wo sɛ saa atam no a wo nso wokɔdi bi no papa e maame e sista e sɛ yaa de kyɛ wakɔsu amfa nkyɛ wo o. Mpakyɛ wate aseɛ? Aane. But yɛbɛsrɛ wɔn, yɛbɛsrɛ wɔn, kotodwe gu fam, yɛsrɛ wɔn sɛ, sɛsiɛ yi sɛ wohwɛ Ghana a, me mete ha yi, sɛ meka sɛ me criticize government no a, mɛtumi aka bebree wɔ abrɛ menni atɛm. Yɛ a wotumi sɛ akyinnye biara ni ho. Hwɛ, woyɛ youth, aban no ba, ɔba akonnwa so no, ɔwɔ bɔhyɛ a wɔde hyɛ youth no. yɛ a ɔmfa nyɛ adwuma wowɔ ho kwan sɛ woka. Woka. Aane. Ɛno deɛ yɛ true. Oh, yes. Wowɔ ho kwan sɛ woka. Nti ahoɔden no a wode bɛdi atɛm no. Atɛm no fa kɔ kan no Fa saa ahoɔden no mmom. Yes. Ɛka nsɛm a ɛde nsesa bɛba. Ɛde nsesa bɛba. Ɛbɛtɔ nipa tim. Bɛtɔ kɔka kyerɛ sɛbi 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 president president yere na kɔdi n'atɛm sɛ n'ase deɛ bɛn deɛ bɛn whatever. Ɛno no mfa nsesaeɛ bi amma. Ɛmfa change bi amma. Daabi. But kɔka asɛm no kyerɛ ma president no te aseɛ sɛ ɔba no ɔka kyerɛ wo sɛ ɔba a automatic posting ɛbɛba so ɛbɛba so. Ɔba yɛ akosi sɛn? Automatic posting no ɛne sɛ sɛ wowie training college na wowie nursing training na wowie yɛ apa na yɛ post no akɔyɛ adwuma. Bɛ wowie school no wote fie ka ho asɛm. Woyɛ youth ka ho asɛm. Wokɔ America no wokɔ other countries ɛno mmom na ɔmo ɔmo de bɔ aban akyi o. But ɛnyɛ atɛm. And the more a wo youth no mo ka saa no. Mo ka saa no. Wobɛhu sɛ aban no koraa te wɔbɛka sɛ ei ɛɛ Wo sɛ sɛ mmabunu no ani abere o. Mmabunu no ani abere. Bɛnyɛ atɛm didie. Yɛanyɛ adeɛ wei a. Ɔhwɛ yɛ sɛ ne Ɛbɛyɛ bɛba. sei. Yɛanyɛ wei a. Nti Saa. ɛbɛ force wɔn Ɛbɛ ama. force wɔn ayɛ ade papa. Wɔn ayɛ Wɔn ayɛ nneɛma the a needful. ɛde mpuntuo ne nsesa bɛba. Nana wate So aseɛ. that's true. Bɛn so kɔ kɔdi na atɛm na wokɔdi no yɛde dɛn na ɛbɛbrɛ wo. Ɛmfa hwee mma. Ɛdɛ. Atɛm na wokɔdi no ɛbɛhyɛ nipa koro abufuo. Aane. Atɛm no bɛhyɛ nipa abufuo. That is Ɛbɛma ɔman true. no mu ayɛ hoye hoye too much. But nka wo ɛnora nka me nua baa yi wo sɔɔ camera si wo so yi na nka wo tiktok ɛyɛ wabie ɛyɛ nice platform for you na pɛ sɛ wode yɛ campaign ɛde ma wo party anaa wode ka biribi a ɛkyerɛ Ghana ni babunu ma no te a wobɛtumi aka akyerɛ no sɛ 133 no ɛwɔ he one adwuma baako a nipa ɛɛ mmiɛnsa ɛna ɛbɛyɔ no ɛwɔ he yɛ a papa no sɛ ɛho bɔ no aba ɛwɔ he yɛnhu ka ho asɛm. Wobɛtumi arezi saa issues no nyinaa. Issues no nyinaa even 24 hour economy yɛ yɛ dada no dwa sie yi yɛ yɛ si dwa wɔ kranka sɛ anadwo 2 o'clock obi mfiri duruma nkɛse mɛtɔ mɔmɔne wei yɛ asɛm you can you can use all this ayi. Ɛndeɛ na ɛndeɛ na in that case no party mmienu NPP ne NDC nyinaa no ɛɛ mo wɔ adwuma yɛ wɔn wɔ adwuma yɛ in the sense sɛ wohwɛ Naano Peter Mensah bɛtenaeɛ na ɔte baabi a wote yi ara. Ɔso ɔba secretary. Ɔkaa asɛm a woreka yi sɛ ɛnɛ youth no bebree ɛwɔ social media no so ba wɔn nim yusu. Nti in this case no ɔno sɛ ɔbɛnya regional secretary no a adeɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛyɛ form of training bi ɛde ama saafoɔ no na yɛabɛlde wɔn nyinaa ma wɔn anyini to become communicators for the party. but not eh, atɛmdidie atɛmdidie. Nti eh, I think sɛ ɛhɔ no adwuma wɔ hɔ sɛ party no ɛma wɔn adwuma because adeɛ biara ɛwɔ eh, ɛwɔ consumers anaa ɛwɔ market no yes anaa adeɛ bi a nkurɔfoɔ yɛ n'akyɛ sɛ ɛwɔ consumers Oh, ɛne very market good. No. nti yɛn nipa no nso a yɛte wɔn mu no sɛ sɛ hɔ na yɛaduru anaa ayɛ sɛ yɛasoma yɛ yɛ hena sɛ yɛpɛ biribi yɛpɛ biribi atia na anaa den den so na yɛpɛ atie deɛ yɛpɛ atie ayɛ sɛ wo ne sikani no wo ne sikani bi anam a. Sikani biara ɔpɛ nkɔmmɔ paa o. Yɛ ɔpɛ nsɛm bebree atie. Atie deɛ. Nti deɛ deɛ wɔ adwuma ma tam biara ɔkasa bebree ɔdi frɛ no all the time ka nsɛm kyerɛ no no yɛ ɔtie no more. But saa nipa nso na ɔnyɛ ɔbɛma afei paa. Sure. Sure. Because wɔn sɛ the way a woti ka nsɛm no wɔhwɛ yɛ ahosuo bɛtumi de ne de ayɛ den akɔ. Na wonim hwɛ youth no NPP let me give them this strategy. They should forget about atɛnidie. Kyerɛ sɛ TikTok no amanfoɔ di akyire. Ahene. Facebook no amanfoɔ di akyire. Kyerɛ sɛ amanfoɔ pɛ social media no more. If you want to become popular, anaa pɛ sɛ wo sell wo party a, even koraa wode wode nneɛma a wo party no yɛɛyɛ no start na project saa nneɛma no na wode hwɛ followers a wobɛnya. Ɛmfa atam no mewura mu o. Ahene. But wode fa energy no wura mu. Na ka nsɛmpa no. Na ka nsɛmpa no. Wohu? Na kyerɛ wɔn sɛ even w'aban no startee biribi de agenda one one one, 111 hospitals, take biara one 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 one, na ma amanfoɔ hu mfasoɔ a na ɛwɔ saa agenda one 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 no mu, ɛne nka youth no impact Adwuma a ɛde bɛba. adwuma nka ɛbɛ ɛbɛ generate de abrɛ mo. Na wo deɛ start ka saa nsɛm no, na wo deɛ nana nka mese hwɛ followers nka wobɛnya. Nka adeɛ kye obi ante wo o. Ba nka ato hɔ na nka afɛ nyɔma kesa fa fon na ɔde afrɛ wo. Ka wote hɔ na minister bi MP bi na ka ato hɔ na James Akɔsa na wafa fon ɔde afrɛ wo. Ɛ ɛ ɔwɔ hwan no no ɔkasa yie paa. Nka wonim wo deɛ sɛ wo sɛ woyɛ TikTok a wɔ kurom ha yi a kyɛkyim ha yi a ho. Follow James Akɔsa ne nneɛma a wɔyɛ. Sɛ ɔso woyɛ MPP ni no da so sɛ wobɛdi atɛm no forget atɛm no na follow ne nneɛma a wɔyɛ. Wowɔ hɔ a na wakɔtwe na adeɛ wei na de apue. Wowɔ hɔ a na wakɔtwe adeɛ wei na ɔde apue. Wowɔ hɔ a wakɔtwe wei na ɔde apue. Meka kyerɛ wo sɛ obi koraa na bɛka kyerɛ no sɛ ei obi wɔ system no mu a is like o project more than biribi. Mm. Yɛ ɔno koraa na bɛfrɛ wo. Ɛno no bɛboa more than. Ɛno koraa bɛma wo livelihood. Ɛbɛma oh. Dan sɛ wobɛkɔ akɔdi atɛ na yɛbɛkye wo. Wote aseɛ? Wɔhwɛ wokɔdi atɛ ma yɛbɛkye wo sɛsi ano nkyɛ sɛ NPP bɔ ɔmbɛma appointment. Ɔmbɛma appointment. Aha, ɛhɔ na ayi no wɔ no. Deception no wɔ no. Wodi sɛ sɛbsɛbe mame kafra sɛ meyusu saa wodu wodi sɛ nkwaseafoɔ paa yɛ ɔmo di atɛm paa ɔmo wɔ wɔ political parties no party no bɔ ɔmo nya hwee. Ɔnya hwee. Wɔn mu matwa ma yɛ yama ne ayi ɛɛ ɛɛ wɔde sɛ minister da. Sɛ yɛsɛ wɔ wɔyɛ macho man. Wɔn na yɛ kɔ baabi a wɔdi akyire wɔyɛ rasta wɔn na wɔyɛ rɔfo bɛ bo wɔn na ade gang foɔ no kɔ wɔde yama ne minister da. Nipa kura suro aban no akora suro nti yɛ aban no suro kura to kura de appointment yɛ ma appointment no bi. Baapa sɛ mo appointment a hwɛ hwɛ sɛ mi gya fi mu star na wɔde ba ama mu wɔm yɛ a ne wɔde abɛyɛ poli ɛɛ big big politicians ne ade ade. Wonim ɔma start with atɛnidie o. Sɛbi dɛbi kura ni obi atɛn dadeɛ. Ɔno ɔno abaforo kɔtɔ okum nana doma yɛ abaforo. Ɔno ɔde fact no bɛ to hɔ. Wo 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 hey those people no hwɛ Kojo Oppong Nkrumah mo they are all media people. Kojo Oppong Nkrumah sɛ ɔyɛ adwuma wɔ is it ɛɛ joy joy ne adade o they are all media people but hwɛ strategy a ɔmo de bɛ wura politics politics is not an insult. Hwɛ, wɔn tumi tena ase, they will do analysis, sɛ computer yi ho asɛm na wɔka a, na wahwɛ mfasodeɛ ɛwɔ so, na wahu eh, in fact sɛ ne negative side so a ɛde bɛba. Nti deɛ ɛbɛkɔ ama ne party no, na wasenta wɔ hɔ, na wɔde ayɛ adwuma, na waka na waka ne yie. Me se, wo wo wobɛgo wobɛgo far. Right. Dan sɛ sɛbi sɛbi mi nua baa. Wei yɛ ɔkɔ yɛ wei wunim. Ɛ gay yɛ wɔn ma ne one year sentence. Sɛ obi tiri sɛ wɔn tiri di bi. Obi ante ne di. Wosɛ wayera. Wayera ɛno ano no. Hɛ ntumi asɛm a yɛka no sɛsi yɛ yi. Sɛ nyɛ sɛ ɛyɛ political wei na nkurɔfoɔ bɛdi akyire ntumi yɛ big man na wɔn bɛ ɛno koraa no ɛno koraa no. Ɛbɛyera. Ataa by 3 months time no deɛ ɔbɛtɛ sɛ news no na abɛte no kakra bi sɛ ɛsɛ sei news no abɛte kakra sɛ sei but bo na yaw na ɛwɔ nkurɔfoɔ nkura na ɛyera. Mbata wɔn sɛ na ade no si teɛ but sɛ nka wofa the positive way no sɛdeɛ yɛreka yi ɛna nka wo start yɛ oh woba tete woba bunu east na nka wa follow ebi ofosu agyare ne nneɛma a ɔreyɛ mepata wɔte aseɛ wode wobɛkora wobɛkora wonim hwɛ mese ma yɛ educate youth no wode ɔpa wonim abandon projects projects a wɔma yɛ a akeka dan mu akeka nwura mu wode start na yi pie ɛwɔ tiktok no so oh this project yɛ start no president Kufuor do research yɛ start no ebi a president Lawrence time na wode hwɛ the president Lawrence time bɛsi saa bi na hwɛ the number of years yɛ yɛ ma project na ka hɔ na ka hwɛ mfa so anka de bɛbrɛ nipa. Wote aseɛ? Mm. Na start yɛ saa nneɛma na hwɛ nipa ebedi w'atie na hwɛ mfasoɔ sɛ ɔbɛyi na ɔmu kura bɛyɛ du na nipa bɛ respect wo. Mm. Dan sɛ wobɛkɔ akɔdi atɛm na yɛsi yɛ yɛ yɛagye no yɛyɛyɛ ayɛ no so abosome pa. Mm. Sɛ wate sɛ aborɔ nyɛ kasa biem. Daabi. Adɛn na ɔnkasa? Ɔsua adeɛ. Ɔsua adeɛ. Right. Mpatwa wate aseɛ? Mm. Wopɛ sɛ wo party ɛba power a, wopɛ sɛ wogye seat a, ɛnyɛ atɛm. Mm. Ɛyɛ strategy, professional way. Enti sɛ ntwerɛfoɔ wɔn tena radio so di atɛm no, de bɛm ka kyerɛ wɔn sɛ they are not serious. Me me tie mɛtumi akete sɛ abɔ wɔn fe paa bɔ wɔn fe sɛ mebɔ wɔn fe but ɛnyɛ atɛm. Right. Ɛnyɛ atɛm no na ɛde vote no ɛbɛba. Sɛ deɛ meka no yɛ right. Mm. Mepatɛ wote aseɛ. Deɛ yɛka no yɛ right. Because ɛba ne saa ɛɛ nnipa a wɔn adwene mu da hɔ. Wɔn na ebedi w'akyi. Wɔn na ebedi w'akyi. Yɛbɛbu. Wonya asɛm koraa wɔn na ba bɛka ma wo. That's right. Nti no. Na wonim sɛ wo koraa no woka saa asɛm no a aban no koraa na adwene sɛ ɔbaata ko obiara bɛka kyerɛ sɛ wei deɛ wei deɛ yɛ tan hunu. Mpatɛ wote aseɛ. Ah for instance te sɛ waba te sɛ Techiman South ana mfa ne Techiman Techiman South na obi ti nka sɛ Techiman South bɛnyɛ hwee. Wote aseɛ? Mm. Biribiara nkɔ so bɛnyɛ hwee. Okay fine. Bɛnyɛ hwee a woyɛ tiktoker. Woyɛ media man. Deɛ na ɛsɛ sɛ woyɛ. Wobɛtumi kura center on that ayi na ɔmo ka no. Then you go out start kɔ abɔnten mm. kɔhwɛ sɛ bɛnyɛ hwee ampa a. Hwɛ efiri Sunyani road yi Sunyani road yi ɛfa ɛyɛ ne mu ha yi ara kɔ ara twam kɔ Valley View ase wɔ wotɛ tɛkyima ɛ potholes adɔɔso paa. Mm. Ana meboa? Aane. Wosɛ potholes adɔɔso. Aane. Wobɛtumi de potholes no nko ara yɛ popular ɛwɔ social media no so. Ama aban no koraa yɛ unpopular. Potholes kɛkɛ. Aban wontumi ntua. Ɛku yɛn. Adrabafoɔ ko bɛpae. Adrabafoɔ exhaust pipe ɛtete. Accident ɛsisi. Mm. Na woka sɛ woyi so saa deɛ adraba ni bɛrɛ bɛrɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛtie wo. Wote aseɛ? Driver ni biara bɛpɛ sɛ ɔsɔre anɔpa a ɔbɛtie deɛ woka no because onim sɛ deɛ woka no yɛ right. Hwɛ if you want to go far start nneɛma ɛyɛ papa ɛnna de wobɛkɔ far. But okay. start wode atɛmdidie start a wobɛ wobɛyera because obi abɛka kyɛw sɛ woyɛ obi a woyɛ dɛn wodi atɛm. Mm. Hwɛ akɔyɛ a wɔsɔre a wɔdi atɛm bebrebe ma NDC fo yi. Deɛ wɔ he ɛwɔ he. Akɔyɛ ɔkyɛ burukyerɛ odi atɛm mu NDC fo yi. Kevin Taylor yi. Mese ɔbɛyera wɔ system no mu. Dabi a meka mese ɔbɛyera. Hwɛ it's just it's just a matter of time. Ma ɔmo mmerɛ. Ɔmo bɛyera wɔ system no mu. Bɛsɛ nka ɔmo start sɛ ɔmo ka nneɛma papa a hwɛ wode hwɛ hwɛ journalist fo no. Still ɛyera koraa mɛboa ɛsɛ koraa ɔmo koraa yera. All because of sɛ wonim hwɛ sɛ wodi atɛm ara ma w'aban ba power a nana woni deɛ wɔm mm-hmm. sɛ aban bi ati akonnwa so a wontumi satisfy nipa no nyinaa o ɛna nipa bɛtumi asatisfy wɔn koraa no yɛ kakraa bi enti sɛ wogu so a na woka asɛm na waa wo nkurɔfoɔ no koraa no ho bɛyɛ wɔn ahi because ɛkɔm de no okay nana what be point na mi make no mm. wo de wo opposition ni deɛ sɛ sɛ npp fo opposition no wo deɛ let them talk Wo a wobɛyɛ no professional way, wobɛkasa ama ɛho ate, wo communication no bɛyɛ very nice, decent no, wobɛhu sɛ ɔmo bɛ start, aban no ba akonnwa mu na ɔmo start na ɔmo recommend wo. So this guy deɛ, in fact ne kasa ho te, woto no ɔmo ana ɔmo ama no appointment na wɔyɛ adwuma. Ɛnɛ sɛ bi sɛ sɛ ɔkasa biem. Sɛ bi sɛ ɔkɔ akɔyɛ communication ɛyi ɔmo akɔyɛ ɛɛ communication adwuma biem. Sese deɛ kura ɛɛ ɔmo kura ɛɛ timelines ɛde ma ɔmo no kura apa ho. Sɛ wɔn bɛ di wɔn mmara no so de a. Wo ti aseɛ. But now they enjoying. Amanfo respect wɔn. Right. How sɛ wo te social media na wa nkodi obi nkodi atɛm. Are you serious? Me da se eh dodo adamfo. It's like nana ɛtɔ da ho. Sɛ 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 youth no sɛ wanyɛ very smart a wanyɛ very smart. Time bɛkɔ agya o. Time no bɛkɔ agya o. Me sɛ obi a wodi atɛm biara ɛnɛ odi atɛm biara no ɔbɛyera wɔ system no mu. Ba wɔn a wɔwɔ abotere na wɔde nneɛma pa pie no Ao, sɛ wopɛ sɛ wo project wɔ aban anaa meboa. Mm. Wobɛtumi afa wobɛtumi afa sector by sector. Go to health sector. Na wafa okay, me m'aban baayɛ. Wɔyɛ A B C D. Wo so w'aban ba. Wone sɛ NDC abɛdi 8 years, NPP abɛdi 8 years. President Kufuor abɛdi 8 years. Mm. Rawlings abɛdi 8 years, wobɛtumi afa ɔmo adwuma na ɔde atoto ho anaa mɛboa? Nyɛ sɛ bi a party no bi aba na bi maa yɛ o. NDC a ɔto sɛsi a waba kɔ o, ɛnyɛ NDC foforɔ biara. Ɛna wode even NDC no koraa to nkyɛn, nipa a ɔte akonnwa no so koraa no wabɛdi bi kɔ, nti ɛnyɛ nipa foforɔ biara. You can use all this strategy to maximize wo followers. Wo followers anaa even wo party no. Ne vote a obenya. Meda ase. Yɛnhwɛ wei quick one ansa na badwafoɔ no nso aba abɛtena ase. Bank of Ghana data, latest ayi kyerɛ sɛ yɛ inflation no, so me say inflation, yɛ reserves no a drop by $1.2 billion. Import cover no na ɛyɛ 5.7 months, by so sɛ ate aba 5 months. Na mekenkan no a, ayɛ sɛ ebesi NDPC wɔn asɛm a wɔn kaa no naano dwoada no so sɛ aban no mmɔden a wɔrebɔ nyinaa no, mfa mfasoɔ bi ammerɛ temanmufoɔ, nipa no yɛte ɔman no mu no. Wode aban no mmɔden no ba yɛ asetena mu a, ɛno no bɔ abira, ɛreflect. So woyɛ surprise sɛ yɛ nneɛma nyinaa ɛrekɔ yie, indicators no nyinaa ɛrekɔ kama, but in reality no nyɛ saa nso na ɛteɛ? Ma mentie wadwenkyerɛ kakra wɔ ɛno ho. Nana, wonim, ɔhu Ghana ho yɛ problem a yɛwɔ ni. Ɛyɛ deɛ wɔhia. Yɛn na yɛama politicians ɛyɛɛ saa. Ɛne sɛn? Ɛne sɛ sɛ meyɛ NPP ni na meyɛ NDC ni a, medeɛ mede aa ne sɛ meyɛ NDC ni, meyɛ NPP ni asa, sɛ ɛyɛ o, sɛ ɛnyɛ o, ɔmfa ho. Hwɛ, ɔma wei yɛtumi sɛsiɛ yi, wonim sɛ aduane wɔ Ghana paa o. Yɛsɛ aduane abu o, ɛna aduane abu, ɛna baabi abɛkɔ o, sɛsɛ deɛ aban papa aba, aduane abu, aban papa aba, aduane abu. On paper aduane abu, but fam aduane mu yi. Ɛno ɛkyerɛ sɛn? On paper aduane abu ba fam aduane mu yi? On paper nneɛma aduane abu ni sɛ sɛsi a mene wo kasa yi, first na yɛtɔ aburo 1000 10 million. Ahene. Nti yɛtɔ aburo 10 million no, na ama ade no even ɛho abɛyɛ den kakra, nti na yɛtɔ no saa. Ba nnɛ no aburo no yɛ 400 cedis, 300 cedis. Due to that no, ama aduane no ayɛ den. Wobɛka sɛ, oh, because of sɛ ne price no aba fam nti no ade no ayɛ den abu. Ebi wɔ hɔ because adeɛ bi asɛ price no ba fam na ɛsɛ abu no. The moment a mo sɛ price no kɔ soro no, na kyerɛ sɛ ade no ɛho abɛyɛ na anaasɛ saa na ɛteɛ. Eti sɛ aburo no yɛ 1000 a, na kyerɛ sɛ aburo no ɛho ayɛ den, nti na ne bo ayɛ den. Demand no wɔ soro, amafo hia, nti ama nneɛma no ebi ni hɔ, nti ama ne boɔ no yɛ den ɛkɔ soro. But the moment, oh, yɛ sɛ, oh, sɛ sɛ de kora ntosi deɛ koraa no, ntosi adaka no nyinaa saa no bɛka no, oh, sɛ sɛ de ntosi adaka nyinaa yɛ 1 million, na kyerɛ sɛ ntosi aburu no ana nana na saa ne teɛ. Ahene, ntosi abu. Wate ase? Ne sɛ ntosi aburu no, but you shouldn't forget sɛ ɛnɛ a ade no yɛ 100 cedis no, sika ni nipa bɔtɔ mu ɔde kɔtɔ ade no bu o, but sika ni wobɔtɔ mu ade kɔtɔ. Okay, ɛdeɛ nti a? Sika no ni hɔ. Sika no ni hɔ. One, adwuma ni hɔ, adwuma ni hɔ o. Sɛ nipa nyɛ adwuma yɛ na onye sika kɔtɔ adeɛ o, adwuma ni hɔ. Two, economy n'ankasa nkasa yɛde kɔ sisi, wonim, meka kyerɛ obi sɛ dollar na yɛ NDC aban yɛ sɛ mama dollar na yɛ stable, dollar yɛ stable no, ebenya effect kɛseɛ bi a ɛnyɛ papa ma Ghana. Hwɛ, ɛsɛ sɛ Ghana ho yɛ tra ase na ade wɔ nkehia bere na yɛ yɛ analysis ne breaking no matter a wɔde kyerɛ no ba. Hwɛ, wonim bibi dollar, wohu sɛ ɛnɛ obi te UK na wɔbɛtɔ adeɛ wɔ Ghana, it's like akɔyɛ sɛ UK no ɔtena fa so obi ani so. Ade nti? Ɛnɛ dollar yɛ sɛn? Nti kan no na ɔde dollar no baa na ɛtumi tɔ nneɛma bebree kama. Wahu yɛ a ne bo ɛden ɛma wo a wote kurom a wotɔn cement no, wo a wotɔn bayerɛ no, ɔbɛfa bayerɛ no akɔ akɔtɔn. Nti wo a wotɔn bayerɛ, wo a wotɔn aburo, wo a wotɔn nkateɛ, saa nneɛma nyinaa ɔmo de kɔ amanɔne o. Wo a wotɔn tomatoes, adeɛ bi a wotɔn no, na wɔde dollar no bɛfa akɔ a, ɛna sɛ na dollar no ɛwɔ soro kakra nti no, ɛma wo sɛ w'adeɛ no ne boɔ no yɛ den ɛkɔ soro. Nti wɔtɔ ade no a, wonyi sika. Wate na mpɛ sɛ mekyerɛ no? Wo wo nneɛma no sɛ dɔla na ɔno de ba no ebeduru a dɔla na abeduru ɔman no mu no nneɛma no boɔ no ayɛ den nti sika a ɔno de ba abɛtɔ no ɛbɛyɛ bebree ɛbɛyɛ bebree ama wo a wo ama wo a wo wotɔn adeɛ no ɔtɔ wadeɛ no wɔtɔ wadeɛ no nti automatically obɛnya sika ayɛ den ahyɛ ɔbɔtɔ mu. Mm. Ba ɔno no a ɔde dɔla bebree bɛtɔ no deɛ ɔbɛbɔ ka. Wɔ ɔno no mmɔ ka ɔno nso de kɔ amanɔne hɔ a. Okay. Wɔn nso wɔde wɔn nso kɔtɔn na wɔn nso yɛ dɛn ɛmmɔ ka nti Ɛmmɔ ka. nti wɔn sɛ adwadie no wei bɛkɔ de wei deɛ bɛkɔ na wei deɛ ɛkɔ Nti na wei ɛbɛyɛ deɛ ɛkɔ win-win situation. Win-win situation obi anwene. But you know one thing wɔn a wɔde dɔla ba ha no wɔn sɛ wɔn de control system no wɔn de control system no eti na Ghana dɔla de control yɛn no. Ɔmo a ɔmo kɔfa dollar no ba no nti Ghana. Sɛ ɛno nti na aban yɛɛ sɛ. Yes. Ɔbɛ ɔbɛ manage na wa regulate dollar no eh, through Through ayi eh, eh, activities a. Very good ɛwɔ eh, ɛwɔ ɔman mu no. Gold Ɛne na board ama mo yɛ yɛ yɛn ho no. kyereɛ no. Ɛde nta yɛ ho kyereɛ. Yɛ yɛn ho kyerɛ kyerɛ ne sɛ ɛne obi kyɛ sɛ mede tɔ eh, mede ebia $100,000 ɛba Ghana aba bɛtɔ adeɛ a ɔba a ɛn ɛn ɛnyɛ yi biara. Ɔbɛsesa nneɛma no bebree. Ba wo a wotɔ nneɛma no, wo a wo aburoni yɛ wo dea no, wo aburoni yɛ wo dea no, wo sika yɛ kakra bi. Wo aburoni yɛ wo dea no, sika yɛ Wo sika yɛ kakra kakra. bi. Mbata wate asɛm no ase. Aane. Wɔno no, ɛbɛnya nneɛma no bebree akɔ. Okay. Nti sɛ bia Because of sɛ eh, sese cedi no anya ahoɔden deɛ Anya ɛbɛma ahoɔden. Dɔla no, wode cedi kakra bi na ɛbɛkɔ akɔgye dɔla bebree. Akɔgye dɔla bebree. Enti wo a wotɔn aburo no, aburo no yɛ 3 million. Nti ɔno de $100,000 ba a, obenya aburo no more than 10,000 bags na ɔde kɔ. Ba wo no sika a wo nsa sɔ mu no, wo dɔla no wode fa nkɔtɔ adeɛ wɔ kurom ha o. Wode wode fa nkɔtɔ dɔla no nkɔtɔ adeɛ. Eh, Wobɛsesa sɛ into cedi. nipa no koraa ba ɔbɛsesa into Ɔbɛ, cedis. very good, ɔbɛsesa into cedi. Na wote wo cedi no a wobɛnya no, wo deɛ no yɛ kakraa bi. Bɛ wɔno na ɔno tɔ ade no de akɔ no, wɔnya bebree na ɔde kɔ. Na ɔno akɔgye ne mfasoɔ wɔ aburokyire. Nti dɔla no a ayɛ saa no ama sɛ bɛ wɔn a wɔbɛkra nneɛma no kɔ no na wɔn ho tɔ wɔn o. Bɛ bisa sɛ Ghana ha no wobɛ Techiman ha siesie yɛ nipa dodoɔ sɛn? Okay. Nti dɔla no a eh, cedi no a am anya ahoɔden atia dɔla no ɛ ɛboa adwadifoɔ mmom adwadifoɔ ɛkra nneɛma. Ɛkra nneɛma no. Ɛba no ɛboa wɔn kyɛn Mo ama yɛn ordinary. akuafoɔ a yɛte kurom ha yɛtɔ nneɛma yɛn na yɛn ho kyere yɛn. Ɛno nti na ama sika di nipa bɔtɔ mu no. Okay. Because wɔde dollar no ba sisi yɛ yi a ɔbɛsesa nneɛma ɛnɛ dɛm nneɛma yi obetumi asesa because dollar esi di na ayɛ dɛn aba fam ɔba so ɔbɛsesa ne cedis ɛne sɛ mic microphone si m'anim yi sɛ na first na ɛyɛ 10 million a ɛnɛ no sɛ wonya 5 million koraa ba a obetumi afa ade no ayɛ dɛn obetumi afa ade no akɔ but bisa ho sɛ wosi sika sɛ na wonya 5 million instead of sanka obɛnya 10 million for the past ɛyi no. Meda ase ma mi nti abena quick one na Nana yɛ ma yi me point na me make ne sɛ Ma ma sɛ te wate wase mase a ae. enti no wɔn mo wɔn ɛnyɛ ɛnyɛ ti nyɛ na me me ne wo me wo yɛbɛtwe no wɔ ha o deɛ me me kyerɛ wo ne sɛ maame maame nyɛ just one minute ayi na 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 nana mmerɛm na ata mmerɛm sɛ si yɛ yi obi tɔn cement cement bɔ yɛ sɛn ɛyɛ 85 cedis 95 cedis O de so yɛn fa no 85 cedis 95 cedis ɛnyɛ saa na tiɛ very good ɛnɛ dɔla yɛ sɛn. Eh, dollar ɛyɛ Ɛnyɛ 11 or around 12. 11 12. Ɛnɛ 11 12 nti sɛ mebɛtɔ cement one bag a mede dollar sɛ na bɛba bɛtɔ meba so a mɛsesa no into cedi nti wɔkyɛke dollar sɛ wɔde bɛba bɛtɔ no a wo sɛ wo sɛ ohia dollar bebree na ɔde aba. Ohia dollar wo sɛ ohia dollar bebree na ɔde aba because cedi no ansa na wobɛtumi anya eh, ayi no sɛ wode $10,000 na ɛbɛba a na sɛ wohia cedi no cedi no deɛ wobɛhia eh, kakra bi o bɛ dollar no de wobɛyɛ dɛn wobɛhia bebree ɛna meme no nso cedi na yɛdi yɛnni dollar nti wɔn a wɔbɛfa nneɛma no akɔ no wɔde dollar no bɛnya cedi no bebree abɛsesa nneɛma no akɔ ba wo na cedi no ba ɔbɔtɔ mu no wobɛnya kakraa Kakra bi bi. Mate wo point no ase. Meda ase. Mate wate aseɛ Right. kakra bi na wobɛnya Maame nti ata ansa na badwafoɔ aba. Ɛno nti na sika ni ɛnti na wɔn sɛ sika ni hɔ no Mate wo deɛ akyire yɛbɛba so maame nti ata. Ɔwɔ ne mo akye mo ɔtiefo nyina kyɛ. Medi so a. Nana Shagina na owusu asɛm kyɛ wɔkyerɛ no. Sɛdeɛ wode to hɔ no, seesi a yɛ import no, sɛ akɔ soro. Eh, yɛ yɛ import yɛ biribiara ɛkɔ ɛ ɛ ɛte ɛte ba fam ɛdrop according to Bank of Ghana Ɔmo nsɛm latest a. figures a ɔmo de aba. Ghana reserves no adrop by $1.2 billion ɛna import cover no nso aslip to 5 months na ɛyɛ 5.7 months but aslip aba 5 months. Ɛyɛ sɛ ɛba fam. Nneɛma no ba Nneɛma no fam. ba fam. Aane. Kra na Wɔ yɛ abere kra a no na nka bebree no. yɛ yɛhwɛ anim sɛ nka nneɛma wei nyinaa ɛyɛ yie. Wohwɛ nneɛma a yɛyɛ de kɔ amanɔne kɔtɔn, yɛ gold kɔ soro, yɛ cocoa kɔ soro a, ɛwɔ sɛ nka yɛ reserves ɛne yɛ nneɛma no nso nka ɛkɔ soro. But in this case no, yɛyɛ deɛ no ba fam, ɛnso yɛ nneɛma a yɛkɔtɔn no deɛ nyinaa kɔ a na ɛkɔ soro. Deɛ yɛyɛ tɔn no kɔ a na ɛkɔ soro. Ɛkɔ soro. Nti nka yɛkɔtɔn yɛ gold a, yɛ reserves no, ɛwɔ sɛ nka yɛ reserves no ɛgyina one a nka ɛkɔ two. Yɛsan kɔtɔ another gold a ɛgyina two a ɛkɔ three. But yɛtɔn gold bebrebe nyinaa no, yɛ so yɛ reserves ɛɛba fam. Afei nana afei wo dɛ ataa mi kasa afei afei adana wate me point n'ase. Ɛnti sɛ deɛ ɔno bɛtɔ gold no akɔ no ɔba a ɔsesa gold no bebree de kɔ. Sese deɛ gold board na ɛtɔn. Ɛna meka no sɛ gold board na ɛtɔn no deɛ sɛ gold board no sɛ gold no wia still na ɔde kɔ akoma aborɔfo no. Mbata wote ase wo sɛ ɔmo no ɔmo sesa de kɔ o wo sɛ ɔmo no deɛ nya ɛde kɔ. Bɛn yɛn yɛ no sika a yɛnya no yɛ dɛn kakraa bi nti ama yɛn yɛ reserves na nka yɛbɛnya de agu hɔ no ɛso no yɛ dɛn ɛso no te. Meda ase ma menti ata Nti saa kwekwa no na na ɛma. nana ɛ ɛ asɛm yi deɛ ɛmu ɔyerɔm ɛbɛka ne sɛ ɛfa he enwini gu he. Ɛno na na NDPC for National Development Planning Commission ka sɛ aban no nhwɛ kwan a ɔbɛfa so ama ne nhyehyɛeɛ no a ɛyɛ papa no ɛbɛda adi wɔ nipa no life mu. Saa nneɛma yi ho. Aha, ɛfiri sɛ. Sɛ na wei deɛ sɛ wodwe ho baabi a sɛbisɛbi o, yɛ a na akɔyɛ biribi wɔ hɔ o. Right. Yibɛsi I can't think far. Aine. A sɛ sɛ da bi a yɛnya bi de kɔ a, ayɛ sɛ wodi dwa, da bi a wokɔfa nneɛma no nso nneɛma no a wofa na wotɔn no, wo mfasoɔ no, mfasoɔ no a ɛwɔ sɛ ɛkɔ anim no, da biara ɛte ba fam. Da biara, aha, wo mfasoɔ no te ba fam. Nti sɛ ahokyerɛ bi koraa bɛbɔ ɔkwan mu a, ɛnneɛ na kyerɛ sɛ wonni biribi wonni da biribi a hɔ ɛda a hɔ a wode wo ho wode bɛto so. boa wo ho. Nti saa no na yɛn nananom wɔde adeɛ gya na wotɔ na mfasoɔ no mma a, obisa sɛ Akosua Amansan, sɛbisɛbi, nso sɛ wowia me. Nso sɛ wowia me anaa ɛnkɔ baabi a ɛwɔ sɛ ɛfa. Aane. Na adeɛ wei deɛ wodwen ho a, Akɔ akɔyɛ biribi ɛwɔ hɔ. Right. Nti adeɛ woka no sɛdeɛ NDP foɔ so ka no yɛbɛsrɛ mpaninfoɔ ne aban sɛ yɛkyekyere ɔman no yɛse yɛpɛ ɔman no yie no yɛnhwɛ sɛ nnoɔma a yɛde gu akwan mu ɛbɛyɛ yie no sɛ tokura bi da baabi na ɛma saa adeɛ wei yi ɛte kɔ fam anaasɛ ɛnkɔ baabi a ɛkɔ na ɛnena nenam deɛ a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛsi saa tokuro no na yɛtumi nya mfasoɔ de toɔ na akam sɛ yɛtɔn nnoɔma da bi yɛnya bi de kɔ yɛ gold no sɛ adeɛ ɛboa yɛnya osu yɛnni bi ɛda hɔ deɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ so no baa na ɛba fam. Ɛno deɛ yɛbɛsrɛ sɛ ɛneɛ sɛ mpaebɔ nso a ɛsɛ yɛde kɔ. Bank of Ghana report no a. Ɛɛ sɛ bia spiritually no na na wei deɛ sɛ spiritually no ebia na ebia na huhu mu no na bibi ebia na huhu mu no na sɛ bi na wei wei o ti aseɛ sɛ. Yɛ wɔn bi wɔ hɔ a ɛnyɛ mpaebɔ sɛm. Okay nti wohwɛ Bank of Ghana ɛɛ data no a. Yeah. Ɛɛ Bank of Ghana data no ɛkyerɛ sɛ Ghana yɛ record strong export growth. Very good. Strong, strong export, export growth. Ɛfiri sɛ yɛ total export na yɛ 8.51 billion US dollars, sɛsɛ ɛkɔ 18.29 billion. Gold export na ɛyɛ 5.26 billion, sɛsɛ ɛkɔ 12.50 billion. Ɛɛ cocoa export na ɛyɛ 1.65 billion, sɛsɛ ɛkɔ 2.29 billion. Deɛ yɛde kɔ no yɛ sa. Deɛ yɛ yɛde kɔ no. Gyina ha yi, gyina ha yi, gyina ha yi. Gyina koko deɛ no so, mɛbɛ gyina koko deɛ no, gyina ha yi. Afei deɛ ɔno deɛ yɛde kɔ no. Deɛ yɛde kɔ no. Deɛ yɛ yɛde kɔ akɔma nkurɔfoɔ no. Ɛno no mmom yɛ dɛn? Ɛkɔ soro. Nti ɛde nti na adeɛ a yɛde kɔ no kɔ soro na koko no bɔ so ba fam. Okay. Ɛno o de ɛno yɛ anada na wei no yɛ koko a yɛtumi export kɔ yɛkɔtɔn a yɛbɛnya dollars ɛne amanɔne sika na yɛnya sika no a yɛbɛtumi a increase yɛ reserves na ɛwɔ amanɔne no. At the time a yɛnya mfasoɔ sɛ nka yɛ increase yɛ reserves no, Bank of Ghana sɛ yɛ reserves no deɛ ɛba fam. Afei adeɛ a yɛtumi de mekɔtɔn bebree, first metumi tɔn aburo ebia 20 bars anaa 100 bars, 100 bars o, saa berɛ no na me reserves no menya mfasoɔ bebree, but ɛnnɛ na metumi tɔn bɛyɛ 200 300 bars no, ɛne mmom no me sika no yɛ kakraa bi, enti na meka sɛ dɔla no a nana Ghana ha mm. yɛtena hɔ a ɔmakɔ sɛ sika sɛ dɔla no mu a ama dɔla no akɔgyina one ayi no, ɛno ne yɛ problem no. Ɛnti sɛ sɛ kuani no waburo no wɔn sɛ yɛtɔ no bebree 3 million, aduane abu 3 million, aduane abu 3 million, but sika nni yɛ dɛn ɛni wobɔtɔm. Deɛ yɛde kɔ no deɛ dɔɔso, ɔmo sesa kɔ, wɔde sika kakra bi bɔ ɔbɛfa bebree na ɔde yɛ dɛn na ɔde kɔ. Bɛ sika na wɔde abra wo ha no, ɛnna sɛ dɔla no ɛnni ahoɔden biom nti no, ama wo wo sidi no ɛkita wo no, ketewa bi na woyɛ dɛn? Wonya, ɛno no nyɛ amammuo papa. Mɛyɛ ɛyɛ Enti na na sɛdeɛ yɛmfa nsi sɛ hɔ nom. mpanimfoɔ a wɔnti yɛmfa nsi hɔ na yɛmmɔ mpa yɛn nta akyire na Me- me- Mate. Right, abusuafoɔ ɛɛ adeɛ akyɛ bi adwumadie so nie. Ɛɛ Shaggy ɛne Abenata na ato nka. Brother Philip ɛɛ ɛɛ atra minti ɔno nso kakra na yes, yɛma. Mr. Tony Abanti ɛyɛ Ayi ɛyɛ deɛ wei yɛ ɔka deɛ wei ɔka yi ɛyɛ mere politics these rhetorics yi the same thing na NPP ba ɔmo yɛ eh, the same thing the only thing is that we are not bold enough to take sɛ ma na ɛho dwo na ɔmo no ɔmo wɔ nyanam ne ade ade a ɔmo yɛ so ɔmo Right. ba a ɔmo yɛ from elitist no they concentrate on these things but ɔno local person a ɔwɔ ha no woyɛ saa nneɛma wei nyinaa wi ɛna two export kora sɛ yɛyɛ export a wo input a wowɔ aban no woyɛ wom ɛmi ɛyɛ export no yɛ sɛn yɛyere amanfoɔ internally ɔmo a ɔmo yɛ bibiduro ne ade ade nyinaa no yɛma input bi o yere ne yɛyere ɔmo ne yɛteki sika firi ɔmo hɔ na ɔmo yɛ ne yɛ stop ɔmo ɔmo bɔ advert koraa wɔ fm so a na yɛ yɛ chase Aye, ne. ɛyi GRA foɔ ɛkyesi wɔn because wɔbɔ advert no nti ɛba saa na wei no sɛ nka deɛ woyɛ yi sɛ nka locally yɛ invest in the people na nneɛma kɔ yie anka saa export nneɛma kura anka bɛyɛ more wɔn amu nneɛma a ɛyɛ export ɛnyɛ aban na ɛyɛ individuals contributed na aban na streamline nneɛma seesei no district ya ɛdeɛ na yɛwɔ a aban ɛde boa akuafoɔ mu a wɔn yɛ adwuma kookoofoɔ yi yɛde ɔmo fertilizer yi ba a ɛbɛba na akɔdi partyfoɔ hɔ Akɔdi So that- akɔdi politicians hɔ nti adwuma kora a wɔsi yɛde yɛ no kora yɛntumi nfa nyɛ ɛni sɛ wei wei kora a wɔka yi ɛne ayɛ si aba bɛduru sɛ yi a sɛ nka ɛyɛ no na nka yɛtumi invest right now aban ne challenge ne sɛ wontumi nyɛ star or old star na atwam sɛ wɔba abɛbia adwuma aba abɛyɛ hɔ ane ade Ghanafoɔ yɛhu wɔn so bɛyɛ awie so you do more of investment, you do more of acquaintances, wo ne amanfoɔ ka bom ɛne yɛ ade bɛsi PPP ne so no sɛ madi kan kasa President Mahama PPP ɛyɛ ne way out because ne nkurɔfoɔ they are not ready to help him to work. Wɔn ayɛ ready sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn enjoy power more so they are en enriching themselves to consolidate their power. Deɛ ɛtɔ so mmienu, on strengthen institutions Right. na afei wɔn supervision nyɛ adwuma ɔnyɛ adwuma ne mɔ ne bɔ no ɔnyɛ na ɔmfa pillars ne nsi hɔ ɛno ano but these things saa nneɛma wei sei no sɛ yɛkɔ external ɛma yɛ good face and we get a lot out of that biribi a bɛyɛ bia sometimes world cup ne wɔ han ne nneɛma a yɛ host nneɛ ne mfasoɔ ba no these are the things that ɔmo ɔmo hwɛ because ɔmo ɔmo nim mu a but ɔmo ma reflection ɛnkɔ down to the local guys because people are not feeling sɛdeɛ ɔka yɛ sɛ ɔmo atumi aha ahɛgye dollar no but sɛ reflection no local yi ne deɛ ɛno deɛ ɔmo wɔ ho adwuma yɛ mɛda ase. Me nso meda ase bebree brada Philip na ate ne nka no Elia wote ɔdodo adamfo Shaggy so nka Abenata ewura mu na baabi a yɛaduru yi yɛwura Tony Blair watena ase ɛwɔ ɛha ɛnom anɔpa yi nkɔmɔ wɔ pono so yɛbɛdi na yɛahwɛ adwen ahodoɔ ba before a mɛma no akɔ aba no eh, menka wo sɛ Goil Bankoma Estate wɔn ne Akina City Hotel ɛna ɛbɛn soɔ wɔn kaakaa wo sɛ Wopɛ fuel papa paa, ɛbɛyi efi ne ɔhaw nyinaa afiri wo engine no mu, bɛma engine no ate apɔ na atu atumi anante akɔ akyiri a, wada Roma, wobɛkɔ akɔtɔ wɔn ɛyɛ fuel no bi. Yɛwɔ Super XP 91 ɛwɔ hɔ, ɛɛ XP 95 nso wɔ hɔ. Techiman Metropolis ha deɛ, ɛɛ yɛn na yɛwɔ saa highest grade no a yɛtɔn. Ɛnyɛ ɛno nko, ɛba no biribi te sɛ wopɛ sɛ wo kaa no nante twa kwantenten kɔ akyire na wobɛkɔ na engine no nya mmerɛeɛ a, ɛno nso wobɛkɔ akɔpɛ diesel XP no bi, ɛbɛboa wo. Yɛde momo tɔ adeɛ wɔ ha, yɛwɔ supermarket ɛna yɛwɔ lube bay, wobɛchange oil, wobɛkyɛke alignment, ne nyinaa aha na wobɛba. Mepakyɛw frɛ number wei, 0242 761 703, 0242 689 883. Numbers no nyinaa yɛ WhatsApp, wo ne yɛn bɛtwe nkɔmmɔ wɔ hɔ a ɛho kwan da mu, ɛbɛtumi aboa wo ama biribiara ayɛ kama. Damila Company Limited, wɔn na ɛde nnu papa yi aba dwa so. Seesei Ghana abibiduro adwadie mu deɛ, obiara nim sɛ Dan Miller yɛ adikanfo wɔ mu. Wɔde TP mixture no aba. Damila TP mixture no, yamkuro, wo yam yɛ wo ya, ɔbaa kɔ afikyiri a yeyaw, typhoid wɔ wo so, ɛna ɔhaw bi a ɛtete saa. Authority approved nti no, wotɔ bi a akyiri nni asɛm, ehu biara nnim. Na w'ahoɔfɛ ntoasoɔ bɛda ne ho adi a, mepakyɛw bebree, ɛyɛ Rock of Ages Barbering Shop. Aha no ɛyɛ unisex, ɛyɛ yɛyi mmaa ti, Yɛyi mmarima ti. Woba ha a, yɛbɛyɛ no kama. Eh, etire style biara, yɛyi bi. Afei yɛhyɛ mmɔwerɛ, yɛyɛ, yɛtwitwi animu ma no yɛ fɛfɛɛfɛ kama. Yɛbɔ tire ne nyinaa bi wɔ ha. Wopɛ sɛ yɛlɔke wo ti no a, yɛbɛtumi abɔ, alɔke, ayɛ locks no bi kama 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 de ama wo. Aha nso, yɛyɛ wei nyinaa de ma wo. Ewie a, sika ketewa bi na wobɛtua de ama yɛn. Yɛwɔ Techiman Sunyani kwan so, yɛne ɛyɛ Goil Timber eh, Market Junction hɔ a, around area hɔ a na yɛwɔ. Wo deɛ just give us a call, yɛbɛfrɛ wo 0242 761703 anaasɛ 0242 689883 na wo ne yɛn ntu anammɔn. Woanya infections anaasɛ wowɔ problem with ɛyɛ erection a, wontumi achieve erection. Ɛda a wobɛtumi achieve sɛ wontumi sustain, wontumi maintain seesei a na wosɔreeɛ a na woahwe ase a, Wadaroma, mpakyɛw kɔpɛ Tagore Herbal Mixture ne ne capsules no, nonom bi na ɛbɛboa wo. Wobɛtumi achieve erection na woasan a maintain erection no de awie adwuma a woreyɛ. Afei wo libido, mmaa ne mmarima mu, wo deɛ kɔ fam a, Wadaroma, wotumi ka, me yere deɛ me ne no ayɛ sɛ Ɛɛ, mehu no, ɔte sɛ me nua no. Mpakyɛw, ɛnyɛ wo nua no no. Ɛɛ, wohunu wo, wo yere a, yɛwɔ ne ho adwuma. Wohunu wo kunu a, yɛwɔ ne ho adwuma. Mepakyɛw bebree. Ɛɛ, wobɛtumi ayɛ saa nneɛma wei nyinaa. Tagore Herbal Mixture ne ne capsules ɛbɛboa wo. Ɛwɔ pharmacy, drugstore ne herbal shops nyinaa mu. Frɛ yɛn 0243 228296. Wo ne wɔn nni nkɔmmɔ na ɛbɛboa wo. Yɛrekɔgye nimdeɛ de apagya yɛn nyamesom ne yɛn nimdeɛ ahodoɔ nyinaa mu. Ɛyɛ World for Christ Theological College. Saa college wei no, yɛkɔ adesua Efiada ne Memeneda. Yɛkɔ adesua no wɔ Gyako Community Day Senior High School. Yɛne Melcom di animhwɛ. Fiada anɔ awia nnɔnmiɛnsa kɔpem anwummere nnɔnsia. Memeneda anɔpa nnɔnkron kɔpem ɛyɛ anwummere nnɔnum. Frɛ yɛn 0246 979 428, 0246 979 428, 0243 104471 ɛɛ na wo ne yɛn ntwe nkɔmmɔ. Woba adesua na wowie a wobɛnya abɔdin krataa ahodoɔ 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 a ne nyinaa ɛbɛtumi aboa wo. Nti yɛ ahyɛ no nso. Mepakyɛw ɛnnɛ deɛ kookoo nni hɔ. Ɛnnɛ deɛ, agyapadeɛ a awofoɔ yɛde gya yɛn mma ne sɛ yɛbɛboa na afei yɛama yɛn mma no nwomasua ne nimdeɛ papa. Nwomasua ne nimdeɛ papa a yɛde rema no, ɛyɛ Solid Foundation Educational Complex. Ɛhɔ na wobɛtumi akorɔ na woakɔ akɔto fapem papa de ama wo ba. Ɛha yi no, yɛwɔ akadeɛ a yɛde boa adekyerɛ ne adesua, baabi a nkwadaa di agorɔ, baabi a wɔgye wɔn ahome. Yɛtete nkwadaa no ma wɔnyini fɛfɛɛfɛ. Yɛkyerɛ wɔn dwom adesua, Debate class wɔ hɔ, science ne math quiz class, cultural class, cadet, dance hall, sorry, dance classes wɔ hɔ, ɛna modelling, sɛdeɛ nkwadaa siesie wɔn ho, yɛnante ba dwa mu ne nea ɛkeka ho. Yɛwɔ programs bebree a yɛyɛ. Yɛyɛ carols night, cultural day, ɛna graduation day. Yɛwɔ bus a ɛfa nkwadaa no, Techiman ne ne mpɔtam baabiara, canteen a ɛmu aduane ɛdɛ, nkwadaa no didi anɔpa ne awia. Na aduane no nso yɛ highly nutritious, enti bra na wo ba mmɛ bɛtwerɛ ne din na ɔnhyɛ adesua ase wɔ ha nom. Yɛrekasa yi, admission gu so, yɛgye crèche de kɔsi JHS 3, yɛwɔ Techiman Sunyani kwan no so, Jerusalem, ɛhɔ na wobɛhunu yɛn, 0547 632 834, 0597 427 012, eh, solid. Building a better future. Abrɔfo abibiduro no aba dwa so. Mepakyɛw anɔpa yi pɛ bi na nom na ɛbɛboa wo. Ɛɛ aduro no yɛ Good Life Herbal Mixture. Ɛyi pressure ne diabetes firi nipadua mu. Ɛboa wo ma burning sensation, wo honam mu hyehyew, ne nyinaa bɛgyae. Ɛyɛ anti-aging, wonyini koraa yɛnhunu sɛ worenyini. Da biara wo honam sorɔsorɔsorɔsorɔ, fɛfɛɛfɛ, kamakamakama. Afei, obi a wo honam yɛ wo yayayayayayaya, wonya saa aborɔfo abibiduro Good Life Herbal Mixture yi bi a, ɛbɛma wo asetena pa ankasa. Mepakyɛw bebree, wo kidney, wo liver, doctor aka akyerɛ wo sɛ ɔhaw bi aba mu a, nonom bi na ebeyi afiri hɔ. Na wo libido nso deɛ, ɛno yɛ bonus, ɛbɛpagya no koraa ama biribiara ayɛ kama. Mepakyɛw o, Good Life Herbal Mixture nnuro yi, ɛwɔ pharmacy, herbal ne drug stores nyinaa mu. Wobɛtumi afrɛ yɛ 0243 561 297 0552 66 8817 na wafrɛ. Abadwafoɔ no atena ase wɔ ha nom. Eh, Tony Blair atena ase. Eh, saa nso na me nua baako nso atena ase. Eh, yɛrekɔ yɛn anim no, eh, me, mede ne din bɛto dwa de ama wo. Tony, Good morning. Morning, me nua. Na apɔm te sɛn? Anyame adom me ho ɛden. Ayo. Na ano abatoɔ no biribi akɔ yie. Biribi akɔ yie. Biribi akɔ yie. Wo we ne yɛ. Ah, okay. Yɛda wo da delegate fo ase. Right. So ɔmo anya ɔmo gyidie. Na wo position yɛ deɛ wɔn ya? Youth organizer. Youth organizer. Oh, okay. But ma officially ma me nɔ ɔmo ase. Okay. Ma me nɔ Techiman South delegates ne nyinaa ase. Right. Ade fɛɛfɛ a ɔmo yɛ maa me n'ano. Right. Sɛ yɛkɔ nso nso ɛnyɛ easy sɛ youth organizer wobɛkɔ twice. Nti sɛ 4 years time na ɔma yɛ ma do esi ɛsɛ meda ɔmo ase. Nti Nyame nhyira obi biara. Deɛ obiara hwɛ wɔ me ho no, Nyame nhyɛ ɔma nan mu. And ɛyɛ a good challenge. Because yɛma wakwanya ase yi a, yɛkɔ yɛ anim no, ɔmo expect nneɛma dodoɔ naa bebree. Firi hɔ. Nti mebɔ Nyame mpaeɛ sɛ ɔmma me ho ahoɔden na yɛatumi asom ɔmo ne asom ɔmo yie. Nokorɛ. Yɛde tumi ma wo sei a, ɛnyɛ wo deɛ, woyɛ nhwɛsofoɔ kɛkɛ. Ɔmo deɛ na wohwɛ so ama ɔmo. Nkurɔfoɔ gyina akyire nso. Yɛtumi. Yɛhwɛ nea wobɛyɛ. Saa na ɛteɛ. Nti mɛsrɛ na yɛaka abom na yɛatumi ayɛ ayɛ yie. Megye di yie sɛ the ultimate yɛ 2028. Sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya tumi na yɛn nyinaa ho atɔ yɛn. Nti meda obi bi ase. Delegate nso ɛda wo ase. After all, sɛ yɛbie nomination anyɛ obiara koraa na ɛtumi come forward sɛ ɔpɛ sɛ ogyina ɛma yɛto aba ɛde ma no. Okay, ɛnyɛ ɛyi Tony Blair nkwa na ɛwɔ fie ha. Yɛwura Baba Isa, Deputy Communication Officer, Techiman South. Ɔsan yɛ aspiring communication officer. Oh, okay. Mate wo din na na menim sɛ ɛyɛ wo a. Okay. Mpakyɛw, good morning. Good morning, sir. Na wapom te sɛn? Awurade adom ne mo mpaebɔ nti, yɛn ho yɛ paa. Yɛmfa aseda nso ma aban papa nhyehyɛe papa a ɔde agu akwan ma ɛnnɛ Ghana ayɛ krabɛhwɛ. Ma memfa akwanya na menda me nua Tony ase. Na memmɔ delegate aba so sɛ ɔmahu ne pa wɔ ne mu sɛ ɔnsan ntoa n'adwuma so. Nti congratulations, Tony. Ɛna mewɔ gyidie sɛ ɔbɛyɛ na wayɛ no yie. Na me deɛ mempɛ sɛ ɔbɛwene because adwuma a ɔyɛ no ɛkɔ tia NDC paa, nti na mempɛ sɛ ɔbɛ, but Nyame ayɛ no adom no akɔ no post, ɛno kyerɛ ne mmɔdemmɔ a ɔbɔɔ Techiman South. Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn nka ne ho na ɔma no n'adesuadehu na ɛma na memfa akwanya so na menkyea me boss, the Honourable Regional Minister, Honourable Francis Owusu Antwi, ɛne the Regional Political Coordinator, Yewura Prince Opoku Mensah, double as the Regional Organizer for NDC. Ɔsan akɔ organizer biem. Na adwuma pa a wɔde di ama NDC wɔ region wei mu, ne organizational skills, ne fluency when or MC program, ɛne n'asefoɔ ne ne connection with the grassroots no, ma ogyidie sɛ ɔmo bɛyɛ n'adom na ɔmo ama n'akwanya so ɔnsan ntoa so as a regional organizer biem. Me ankasa ankasa me so, Nyame yɛ adom a, afe yi me nsan nkɔ abɛdi akyire biem. Mekɔ the main communication officer for Techiman South. Mewɔ gyidie sɛ since the declaring of intention sɛ mepɛ sɛ mekɔ communication officer, the support a from the national front, from the regional front, ɛbɛsi constituency ɛne even the branch level no, support a wɔde ama me no is overwhelming. Mede wɔn nyinaa ase, wɔn mpaebɔ, wɔn afotuo ɛne wɔn atenetene a wɔde ama me no. The ultimate ne sɛ Nyame yɛ adom a, October no yɛkɔto aba no a, nkonimdie bɛyɛ yɛn dea. Na yɛwɔ gyidie sɛ Nyame tumi nti nkodie ɛbɛyɛ yɛn dea so paa. Ah, me mehu quotation bi. Trend bebree wɔ social media. Nti mehwɛ sɛ system bɛboa me na nka ɔde ato so ahwɛ. Wo na wokaa saa, wo se, "If I fail to recapture the Techiman South seat for the NDC as a party's communication officer by December 2028, I will resign from my position after the election." Baba Isa, mpakyɛ wo na wokaa saa asɛm? Yes, me na ma make saa bold statement no. Sɛ Nyame yɛ adom na party no Techiman South, ɔmo de akwanya ne ma me sɛ me ma me di party n'anim sɛ party ne kasamafoɔ ɛkɔ 2028 elections a, me mandate kɛseɛ is to win the parliamentary for the Techiman South, because I will be in charge of rebranding the candidate, rebranding the party and marketing the candidate and making sure sɛ your message I resonate to the people of Techiman. And I will make sure anything that I will do with the support of the constituency executive, the branch executive, and the party faithful, no, me making sure sɛ I will deliver that mandate. I've been part of this past administration. I know what went wrong, and I believe sɛ ɔmo ma me akwanya no as the main communication officer, I will deliver that mandate. Meda sɛ we will find time one day ne yɛ ne watena ase one on one na yɛdi nkɔmmɔ. Nti Eh, na mepɛ sɛ me confirm sɛ wo na woyɛɛ Me na- saa me na ayi meyɛɛ no. saa statement. Mate, one day yɛbɛpɛ time na yɛadi nkɔmmɔ. Yɛnwura nkɔmmɔ no, Tony, eh, one of the biggest trending issues ɛyɛ yɛwura chairman no, wontumi. Yes, eh, n'asɛm no akɔ court. Eh, obiara kɔ court as usual. Ɔwɔ the eh, anidaasoɔ sɛ ɔbɛdi nkunim. Nti menim sɛ chairman wontumi, deɛ ɛsɛ ɔyɛ bia ɔyɛ, defence bi a ɔplayɛ bi a ɔplayɛ, nanso ɛkɔ wie aseɛ no na yɛ hand no over 20 years into prison. Nnipa bebree ka ho asɛm. NPP foɔ sɛ ɛyɛ travesty of justice. NDC foɔ no bi nso sɛ ɛyɛ owura na ɛyɛ n'adwuma. Enti no, eh, yɛ nkɔmmɔ a yɛpɛ sɛ yɛdi as party communication team member, nea akɔ so firi nnaano bɛpem nnɛ, w'assessment ne wo thought wɔ ho yɛ deɛ wɛn? Me deɛ ma menkyia Yɛwura Martin Adjei Mensah Korsah, Right. Techiman South MP, ɔwɔ town. Ɛm sɛ nnora ɔsi lab de ma Sure. Maamire Aane. Health Center. Nti Nyame yɛ adom ma nnora ɔdare ani de ma ayi adwumayɛfoɔ a ɛwɔ hɔ. Nti yɛmmɔ n'aba so na yɛnsrɛ sɛ Nyame bɛkɔ so ama no ho ahoɔden. Na me nua, ɔho, me anyɛ me nwanwa bere a ruling no baeɛ. Kɔ na NDC foɔ adi kan ma yɛate deɛ ɛbɛsi. In fact, wo ne wɔn communicators tena radio so, wɔn lawyers, in fact, wɔn a afei na wɔn sua mmara nyinaa na wɔn nim deɛ ɛbɛba. Nti me no anyɛ me nwanwa sɛ such ruling baeɛ. But you see, asɔmman, Eh, obiara kasa tia illegal mining. Ɛsɛe nsaase, ɛsɛe nsuo, ɛsɛe ɔman yi agyapadeɛ ahodoɔ bebree. And NDC foɔ apenti picture bi sɛ, sɛ Kyama wontumi nni hɔ biom a, ɛno ne Ghana eh, Yɛ solution. yɛ solution to illegal mining. Nti I'm hoping sɛ after Kyama wontumi deɛ yi, yɛnte galamsey ho asɛm biara biom. Because he is the only person a ɔyɛ galamsey wɔ Ghana. And in fact ruling wei yɛn establish sɛ anka no wɔ baabiara sɛ Kyama wontumi yɛ illegal mining. Sure. But ɔse Kyama wontumi asase a eh, yɛde ama no sɛ ɔnkotu agudeɛ wɔ so ɛno na wadane ani de ama eh, nnipa bi mu a wɔde akɔyɛ illegal mining wɔ so. But wei koraa no nkrataa biara nni so. Ɛyɛ verbal thing a nkɔmmɔ a Court no susu sɛ ɔne nipa no dii a krataa biara nni so sɛ wadare n'agyapadeɛ de ama obi sɛ ɔnkɔyɛ illegal man nti yɛn establish saa deɛ no. But you see, me me deɛ mehu ne sɛ eh, Chairman wontumi yɛ NPP regional chairman ntia. Okay. Because you see, me ne Nti ɔkasa wohu sisi sɛ a. partisan politics wɔ nkɔmmɔ no mu. Saa na Ghana ni biara sɛ ohu no. Okay. Sɛ yɛkasa sisi yi, yɛarefɛ NDC national organizer Joseph Yamin, ɔmo national third vice to Yoko, atwam one year deɛ obiara ntee ho asɛm. In fact, ayi Awɔnwee na MP Oscar Labid koraa deɛ, nanam a ɛwɔ kurom hɔ atware no asu, ɔmo hyɛɛ da twaa dwan guu ne nan so sɛ ɔde galamsey resɛe ɔmo kuro. Ɛma yɛyɛɛ sɛ yɛnkɔ hwehwɛ mu, ɛno nso bɛpem saa berɛ obiara ntee ho hwee. Sɛ wonam Accra road na woduru Atiwam ne Eastern region area hɔ a, galamsey no yɛyɛ no wɔ kwan ho o. Kyama wontumi na ɛyɛ ne nyinaa anaa yɛ onipa foforɔ bi wɔ Ghana ha a ɔyɛ a aside wontumi nti sɛ yɛse yɛ mmara ɛne yɛde yɛ adwuma ne yɛhwɛ sɛ galamsey ne yɛbɛtu aseɛ wɔ hɔ a after Kyama wontumi no sɛ yɛse yɛtoa so but ɛkɔba sɛ President Mahama di kan hyɛ ɛbɔ berɛ a ɔbɛdi ɔmampanyin sɛ sɛ wokɔ kyekye Galamseyfoɔ mmeranteɛ ne mmɛbaa wɔn gye hundred Ghana ne 200 Ghana a wonyɛ hwee o. But the kingpins no a ɛboa lidi saa nneɛma bɔne no ɔmo mmom na etu wɔn so sa. Let's assume sɛ Kyama Wontumi is the only kingpin in Ghana anaa? Sɛ ɛnyɛ saa deɛ a ɛsɛ going forward yi kingpins no a ɛwɔ hɔ no nyinaa yɛkye wɔn. Ne yɛhu sɛ ampa indeed yɛ fight illegal mining. But sɛdeɛ meka Ghana and it has never been established sɛ Kyama wontumi yɛ illegal mining. Sure. But Akonta mining yɛ legal entity a ɛyɛ mining wɔ kurom ha sei. Na you see ɔho me deɛ me mehu ne sɛ Kyama wontumi koraa no eh, ɔkɔhome because eh, Nyame wɔ kwan a ɔfa so ɛyɛ ne biribiara. Ɔho sɛ NDC foɔ baa yi yɛafirizi Kyama wontumi ne bank accounts. A Kyama wontumi nenam Ghana ha nyinaa na ne bank accounts yɛafirizi. In fact ne business operations yɛahɔto no. A Kyama wontumi business yɛahɔto no wɔ Ghana ha. In fact ɔte hɔ one day ne ransack ne fie. Sɛ ɔmo hwehwɛ whatever obiara nim. In fact ne radio station a ɔwɔ Ghana ha yɛatom. Nti nneɛma a yɛde Chairman Wontumi afa mu no, sɛ ɛnyɛ ɔsɛ ɔyɛ NPP regional chairman, menyɛ sure sɛ saa adeɛ wei ɛbɛsi. Nti deɛ asi no, well, 20 years imprisonment sɛ wode w'asase ama obi na yɛsusu sɛ nipa no de asase no ayɛ galamsey a, Chairman Wontumi, nkrataa biara nni so sɛ watwerɛ nkrataa, ɔne nipa no ayɛ agreement sɛ ɔngye asase no ɔmfa nkɔyɛ illegal mining. Na yɛse yɛde no rekɔ mu mfie aduonu. Ok, yɛn as party deɛ, nfa ɛnyɛ yɛ dɛ, na ɛsɛ sɛ ɛhyɛ obiara nkuran sɛ ɔyɛ NPP ni a, na ohu sɛ bere a yɛwɔ mu yi nyɛ bere pa. And the only thing a ɛbɛma Kyama wontumi nneɛma a ɔkɔ mu yi aba awieɛ yɛ sɛ wobɛ gain political power. Nti sɛ wote hɔ na wofa no sɛ ebia Kyama wontumi na anya n'asɛm anaasɛ party no ɛrekɔ ahohiahia wei mu na wowɔ mmoa bi de bɛboa party no a, yɛ adwumaden na party no gain political power na aboa ma yɛatumi adi Kyama wontumi asɛm ama no. Because deɛ ɛrekɔ so no ɛ ɛtan. In fact, ɛha adwen. Ɛha adwen. Okay, nti wohwɛ a, eh, mahu sɛ lawyers no bi ɛreka sɛ Chairman Wontumi ne lawyer odii n'asɛm kane no, odii no hwammɔ kakra, ɛno yɛ one side. Attorney General so, Deputy Attorney General Srem Sai, ɔno nso ne one of the post conviction commentaries a ɔyɛ ne sɛ the two other ɛyi a na wɔn ka Chairman Wontumi ho no, wɔn kɔ for plea bargain, but Chairman Wontumi decide sɛ ɔbɛkɔ full trial. Ɛno nti ɛna yɛahunu neɛ yɛhunu yi. Ɛna the third one, the strategy Attorney General adopt sɛ me ne wo, yɛkye me ne wo, na Attorney General bɛka akyerɛ me sɛ memmɛdi adanseɛ mma no na ɔmfiri me. Nti in other words, ɛsɛ medi adanseɛ a ɛbɛma wo ho aba asɛm. Saa strategies no nyinaa, woyɛ w'assessment wɔ ho a, deɛ na wohunu? Deɛ ɛdi kan, Kyama wontumi. Nnipa tu na ɛka ne ho no, yɛsusu sɛ wɔn mmom na ɛkɔyɛɛ galamsey no wɔ Kyawuntumi asase so. Nti wɔn a ɛkɔyɛ galamsey no ankasa no deɛ, yɛnyɛɛ wɔn hwee. But nnipa a yɛyɛɛ no wɔn asase so, yɛsɛ wɔnkɔdam 20 years. Obi a ɔretie biara bɛtumi adraw ne conclusion on that. Because Kyama Wontumi yɛ Asante Regional Chairman for NPP. Two, ne manager a ɔne no yɛ adwuma, yɛsɛ manager no mmom na supervise Eh Akonta mining no nnwuma a ɔmo yɛɛ nyinaa but that manager no yɛbɛma no akwanya sɛ obedi adanseɛ de atia ne boss deɛ a ɔno wɔ ho kwan sɛ ɔkɔ. Nipa a etie bɛtumi a draw ɔmo conclusion just because Chairman wontumi yɛ Asante regional chairman of NPP nti me deɛ maka sɛ eh nneɛma no a ɛkɔ so wɔ Chairman wontumi abrabɔ mu no ɛnyɛ papa infact Chairman wontumi haw nyinaa ne sɛ Ɔde ne ho bɔ afɔdeɛ ma ɔman wei sɛ ɔbɛlidi political party bi na ɛno anam so ama yɛahyehyɛ Ghana. And I'm not sure sɛ sɛ obi de ne ho bɔ afɔdeɛ ma ɔman na ɔyɛ party bi ni a na ɛsɛ sɛ yɛtwe no aboɔ so anaasɛ ne party nni hɔ a yɛnkɔbu no kumfɔ. Cos me me deɛ mmara kasa na mmara no akasa no yɛn nyinaa hu sɛ ɛnyɛ Chairman wontumi the only person a ɔyɛ galamsey wɔ Ghana. Me deɛ sɛ ɛyɛ yei na nka even within NPP koraa no sɛ any other person bi a ɔyɛ galamsey koraa ya convict no anaa yɛde no agyina mmara ni a at least nka yɛbɛtumi aka sɛ oh galamsey so sa na yɛtu. But me ne wo kasa yi, galamsey no na ayɛ wɛ na oduru Bui Dam a, Bui Dam, yɛyɛ galamsey wɔ dam no akyi. Yɛ ha yɛ ha nom deɛ koraa mpo deɛ na nka galamsey deɛ mpo nka yɛnte ho asɛm. Me se hwɛ, galamsey nnɛ abɛyɛ wɛ, obiara a obedi adanseɛ bɛhu sɛ nnɛ galamsey no yɛnsuro ho na yɛayɛ o. Ɛnnɛ nnipa de akokoduro na ɛyɛ galamsey no wɔ kaa kwan ho. Nti kyɛma wontumi die, adesua bɛn na ɛde bɛma afoforo a seesei anaa anammɔn a yɛretu sɛ yɛde bɛko Wei no. nyɛ adesua o. Ɛyɛ decision a ɔman wei atake ne sɛ yɛtu galamsey so sa. Nti yɛntoa so na yɛntu Yɛntoa galamsey so so na sa. yɛntu galamsey no so sa. But ɛkɔba sɛ galamsey so sa a yɛretu no, yɛatargɛte Kyama wontumi because NPP ni. Ɔdi NPP party anim. In fact, President a ɔte so nnɛ, ne nua Asiw Chairman Wontumi on July 2020 for defamation case no da so wɔ hɔ. Nti is it because sɛ eh, president nua fa no sɛ Chairman Wontumi akasa atia no nti anaa? If sɛ nyɛ saa a, yɛntoa so na yɛnsɛte precedent no a yɛasɛte no, yɛntoa so na yɛnkɔ. Meda ase. Because sɛ ankɔba no saa a, Ghana nyinaa hu sɛ. Kyama wontumi ɔnyɛ bɔne biara, na mmom no ebia n'aban a enni so ne nsɛm bi a esusu sɛ ɔkae a aban a waba so mpanyimfo anyɛ wɔn dɛ, anaa anammɔn bi a otui a wɔsusu sɛ ɔne wɔn anni no yɛ nti no, yɛmpanehye no in this way anaa? Sɛ if nyɛ saa deɛ, then they should prove some of us wrong because galamsey no ntwae o, egu so a ɛkɔ so a Nti wɔn a yɛ afei na nsɛmtwerɛni. afei afei na wɔn hyɛ aseɛ bɛkyekye. Oh but ayi eh, adwumakuo anaa institution a ɛyɛɛ report on Akonta mining no, wɔyɛɛ two report. Wɔn a na ɛyɛɛ report on eh, Awɔnwen na Mpidie yi. The same report wɔn a na ɛyɛɛ. Deputy Attorney General Doctor Srem-Sai sɛ investigation take time nti Abanga ne Yamii cases no nyinaa It's over one wɔn year. eh, wɔsɛ wɔn da so kita mu a wɔn rehwɛ ho asɛm. It's over one year. It's the same over one year na deɛ de wontumi deɛ de no ato me yi. Right. Nti ɛyɛ dɛn na ebi take time na ebi deɛ Ebi nso etumi kɔ ntɛm. ɛkɔ ntɛm. Nti Ghanafoɔ Meda ase. nyinaa no etie yɛn. Yo. Nti menim sɛ yɛkɔ yɛn anim yi. But NPP aka sɛ wɔn wɔn yɛ press conference wɔn sɛ wɔn bɛhwɛ appeal. Wohwɛ nneɛma a akɔ soɔ no a appeal no bɛyɛ necessary anaasɛ ɛbɛyɛ adeɛ ayɛ anaa ayɛ nti yɛ yɛmfa mpaebɔ ntaatoɔ. Appeal ka Ghana yɛ mmra process no ho. Nti sɛ yɛ convict wo na wo yɛ appeal a ntia mmra. In fact party no solidly behind Chairman Wontumi. Nyɛ adeɛ a yɛbɛgyaa ne mu da. Chairman Wontumi a serve as the regional chairman of yɛ party for three consecutive terms. In fact he has even declared his intention sɛ ɔrekɔ national chairman. Ɛnyɛ adeɛ a yɛ party bɛgyaa ne mu da. But sɛdeɛ Bodua anka nantwie to no, nka kɔmfoɔ nsam. Meda ase. Saa abɛbuo no so na meda Tony Blair ase na makɔ ɛyɛ Baba Isa hɔ nom. Ɔyɛ Deputy Communication Officer Techiman South a ɔhwɛ anim sɛ ɔbɛba ɛyɛ Communication Officer NDC amanyɔkuo no din mu. Baba, eh, ma ma mentie eh, wo from baabi a wogyina sɛ NDC ni. Ɛne the imprisonment of Chairman Wontumi no, sɛn na mosi hu no de fa? Owura yɛ alive ɛrebɔ adwuma anaasɛ Chairman Wontumi yɛ NPP nia nti sɛdeɛ Tony Blair ɛreka yi ɛna ɛyɛ dɛn a yɛmpɛ baabi mfa no nkɔhyɛ no nkorɔ ha adwen? Yeah, medase bebree. Um, ma mentie atiefoɔ a wɔagye berɛ a wɔretie yɛn. Wɔgye wo so. Na Mfa aseda so mma wo ne adwuma pa a wo so wo bɔ. Ɛnɛ ne first time a mahyia wo deɛ but how a wo handle program tumi sɛ woyɛ well experienced full of knowledge and data no Nyankopɔn nhyira wo. Amen. Me yɛn set record no straight sɛ this is not the first time a yɛ jaili politician bi on wrong doing. Wohwɛ a more than mɛtumi akan more than ten politicians a wɔyɛ well known, wɔyɛ ebi yɛ ministers, ebi yɛ CEO foɔ a wɔn aba abɛyɛ. Nti ɛberɛ no nti ma me mmɔ bɛyɛ two so. That's fine. Yɛwura Victor Selormey, former deputy finance minister wɔ Zealand a President Kufuor. Yɛwura Kwame Pepra, former finance minister wɔ Zealand a President Kufuor. Yɛwura Ibrahim Adam, former Minister for Food and Agriculture wɔ jail under President Kufuor. Yewura Honourable Dan Abodakpi, former Minister of Trade and Industry na ɔsan yɛ Member of Parliament wɔ jail under President Kufuor. Yewura Tsatsu Tsikata, former CEO for GNPC wɔ jail under President Kufuor. Nti Nnɛ first time from 2017 bɛsi 2015 so ɛyɛ known politicians a wɔn nso serve under previous administration was also jailed nti nnɛ the first time Yewura Eugene Balfour Bonney former chairman board chairman for ɛfrɛ no sɛ NCA NCA. was jailed in $4 million scandal a ɛkɔeɛ Yewura Williams Martin Tete Matthew Tete Tevi former Director General of National Identif eh, Communication Authority, ɔno nso was jailed. Ɛna Yero Alhaji Salifu Amina, ɔno nso yɛ Deputy Director, eh, National Security, ɔno nso was jailed because of um, $4 million scandal no. So this is not the first time a politician bi yɛ jailing no because of it. But menyɛ sure sɛ me nua Tony wanya adagye aredi the 59 page judgement. Sɛ wopɛ a mɛtumi ahyɛ with the judgement ama wo sisi a. Manya What judgement? Good. Menyɛ sure sɛ Tony anya adagye aredi the 59 judgement page judgement no. Wonya adagye na woredi a, Wobɛhu no sɛ wontumi ne ne lawyer foɔ no they were not up to the task. Ɛna one thing a ɔsɛ NPP foɔ te a, the NPP abandon Wontumi, wɔn gyaa Wontumi mu, wɔn tuu no agyeegyee mu. At what point? Oh, from the beginning to the end. Wɔn gyaa no Wɔn kwan gyaa mu. no mu. They are just showing concern sɛ yɛ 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 prosecuting na ɔkɔ jail na na wɔn wɔn asɔre a wɔn show concern. Wontumi has been going to court since 2025. NPP foɔ na ɔmo ni kurom ha na ɔmo nim sɛ judgement bɛba wei a nti if they have something to do to protect Ntumi a na mpakyɛ no nka ɔmo ntumi nyɛ. Why wait adɛn nti na ɔsɛ wo twɛn judgement ba ansa na Ntumi kɔ jail sɛ ɛnɛ yɛ yi no mpo koraa Ntumi in the records Ntumi has been jailed 20 years ɛda ne record so. Mpakyɛw ate me ase? Sɛ nnɛ ɛkɔyɛ appeal anaasɛ president bi koraa ma no pardon a, it's on record sɛ Wontumi has been jailed for illegal mining a 20 years, ɛda ne record so. Ɛmpepa da kɔsim sɛ wiase bɛkɔ awieɛ. Right. Mpakyɛw ate me ase? So if you have something to do a ɔyɛ mo regional chairman a waboa mo no a, nka mobɛtumi ayɛ biribi a nka moyɛeɛ. Nka mobɛtumi a provide legal services bebree ama no, but moantumi. Enti mo mo ntwɛn mbɛka nkyɛn no sɛ you are supporting ntumi sɛ pro they just want to use it as political and score points NPP foɔ ɔmo pɛ sɛ ɔmo use it as a political na ɔmo score points nti Point bɛn na wei bɛtumi de abrɛ NPP? Sɛ sese dede a ɔmo yɛ nyinaa pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ yɛ yɛ prosecute ntumi because ɔyɛ regional chairman. Nti a. Bajɔ atem aseɛ sɛ ɔyɛ NPP ni nti na yɛ prosecute no Bajɔ otie me. Sɛ saa na ɔmo no hunu no. Ɛno a koraa sɛ in one of their eh, nkɔmmɔdie na wɔn sɛ wɔn describe no sɛ ɔyɛ political prisoner. Eh, prisoner. Nti na mekyerɛ wo sɛ wɔn nya adagye na ɛyɛ me ya ne sɛ lawyers a wɔn wɔ NPP amanyɔkuo koraa no is all ɛtu tu mfuturo de gu ɛm. Na ɛnora yi a me metie Yewura Samson eh, Ayeni. O o break down the judgement. O break down the judgement. It tells you sɛ One of the finest judge a yɛanya yɛ maame no. Finest judge, ne judgement a ɔde aba no, it will tell, it will go in the history sɛ one of the best judgement. Ɛdeɛn na ɛma no yɛ one of the best judgement? Because wo read judgement no a, baabi a Wontumi witness ankasa ankasa, defendant no witness ankasa ankasa ɛbɛgyee nsɛm baako mmienu too mu a ɛcriminalize wontumi a ɛwɔ sɛ ne gye ne lawyers no ɛtumi prove sɛ asɛm a ebia ɔmo a def ɔmo a witness no wontumi na afrɛ nipa wei sɛ bɛdi adanseɛ ma me. Nipa no san baeɛ no wɔsan di adanseɛ a ɛtia wontumi asɛm no. Okay. Mpakyɛ wahu? Asɛm a woba abɛka bi ama me na mafa me ho adi. But wo nsɛm a wabɛka yɛ nyinaa no is criminal, e make me case no worse. Right. Nti wonya adagye na wo readi a, wobɛte. Ma me readi the small portion, portion bi. of the, yɛfrɛ no sɛn, Minerals Act no. Section sɛn na wokan? Minerals Act, section 99. Okay. Section 99, subsection 2. Minerals and min, Mining. Minerals and Mining Amendment Act 2019, Act 995. Okay. Section 99, Right. Subsection 2. Or say a person who, A, without a license granted by the minister, undertake mining operation contrary to the provision of this act. B, act or instigate, or say act, whether you act, whether you instigate, whether you command, you cancel. Right. You cancel, you procure, nti Me too. you solicit, or in any manner purposely aid, tie, purposely aid and facilitate, encourage, or promote any act in contravention of the provision of this act in respect of which a penalty has not been specified or say contrary on non-Ghanaian to provide mining support services, commit an offence, it is liable on summary conviction to a fine not less than 10,000 penalty units or and not more than 15,000 penalty units to a term of imprisonment not less than 15 years and not more than 25 years. Nti sɛ Minerals Act no section 99 subsection 2 no bi ne kyerɛ sɛ obi biara a, sɛ ɛnyɛ wo mpo koraa na woyɛ in act no, but woboa obi na ɔkɔ akɔdi dwuma without the permission of the minister no a, wo no wo so wodi fɔ sɛ yɛbɛtumi de wo akɔ jail 15 years. Nti Sɛ was wote there evidence sɛ wontumi na ɛboaeɛ ɛma wɔn kɔɔ ne Good. ne land no Good. so? Good. Judge no yɛɛ dɛn determine that aspect no? Thank you very much. A very solid question. Concession no yɛ wontumi concession. Fair enough. Good. Ɛna wontumi ɛde concession no ama obi foforɔ sɛ kɔyɛ adwuma wom. Bakyɛ otie me. And me me kɔgye concession in my name as Baba Issa. Before sɛ mɛtumi atransfer saa concession no ama wo no, I have to go to the minister. Ɛyɛ nokorɛ. Bakyɛ wote m'ase? Saa na law no ka. Saa na mmara no teɛ na mekɔgye clarification anaasɛ mekɔ na mekɔ ka kyerɛ minister sɛ me transfer me concession no ɛde ama Tony Blair. But wotie the argument of wontumi ne defense no a, ɔse yes concession no deɛ yɛ me dea. Good. Nipa no a ɔkɔɔ land no so a mafa no ɔmo yɛ adwuma no, ɔmo kɔyɛ reclamation but not necessary sɛ ɔmo kɔtu, ɔmo kɔyɛ mining. Good. Ɔn sɛ, hɔ na meka kyerɛ wo sɛ wontumi na witnesses Witness no kɔ yii no maaeɛ. Ɛkɔ kɔ yii no maa ɔmo criminalize and that first eh, nkum bibi bibi no. Ae ne. Saa nipa korɔ no nso bɛgyinaa box mu a yɛbisa no ase no, ɔmo bisaa no sɛ, ɔwɔ hɔ for reclamation anaasɛ ɔwɔ hɔ for mine? Ɛna ɔse no, ɔwɔ hɔ for mining. Na ɔmo bisaa no sɛ, ɔmo baa operations no, ɔmo bɛ seize golds, ɔmo bɛ seize cash, ɔmo bɛ seize eh, no. Na ɛyɛ wo dea na na ɔse ɛyɛ ɔno no dea. So if you are there for reclamation, ɛyɛ dɛn wotumi nya gold nya cash wɔ hɔnom? Okay. Ɔno ankasa ankasa no Nti a ɔyɛ in ɛnyɛ charge wonyini no. sɛ at that point no Yeah. ɛna na ayɛ sɛ nka eh, lawyer no hu sɛ Exactly. nip, eh, judge no hu sɛ wontumi se mede wo akɔ asase no sɛ kɔyɛ reclamation. Yaba abɛkye wɔ asase no so, wokita gold, wokita wei, wokita wei, wokita wei, wonya no wɔn wo sɛ ɛyɛ wo dea, wankasa yɛ wontumi dea. Ɔse wontumi amfa no ankɔ hɔ sɛ ɔnkɔyɛ reclamation according to But ɔno. ɔnkɔtu. Ɔnk ɔnk ɔde concession ama no Ama no. ɛna wontumi ɛgye percentage Nti, from that ah, concession. nti it is like wontumi asublet. Exactly, wa watwerɛ ne saa Sɛ ɛde concession de ama ama no. no. Without the Ɛna approval of the minister. Minister, wontumi was taking a percentage from uh, Okay. the concession saa nipa korɔ no. Meanwhile, wangye approval from the sector minister contrary from to this It act. act no. So, nti wonya Nti in adagye winding up, wo wind, na wo winding up ba na yɛtumi wonya akɔ. adagye na woredi Judgment na. judgment na you appreciate say me as a young politician na meba there's no way sɛ yɛbɛ prosecute politician bi a m'ani bɛgye da but wonya adagye na woredi judgment na you also appreciate say this one there's absolutely nothing to do with politics. There's absolutely nothing to do with politics. And secondly, wohwɛ nneɛma a ɔma yɛ no ɛwɔ Samreboi hɔ nom a ɔwerɛ bɛho recently sɛ ohun sɛ Samreboi kuro nyinaa nsuo fa Samreboi kuro because of obi sika a ɔpɛ nti forest reserve a yɛgya wɔ hɔ obi sika a ɔpɛ nti yɛasɛn ne nyinaa. Ɛnɛ nkurɔfoɔ young age ɛte sɛ yɛ type ɔmo kura ɔmo nduyɛ is facing kidney diseases, nkurɔfoɔ ɔmo nduyɛ is facing cancer. But ɛno sɛ deɛ nyɛ wontumi nko a. Dabi, Ɛyi. me limiting to Ah. me kyerɛ sɛ it's because of people who are spoiling yɛ de yɛn nsuo yɛ water bodies no ɛno na result saa. Okay. Ɛnɛ Ghana Water Company treatment plant nyinaa cannot even what Ɔmo treat ahyate water. bebree Ɔmo down. ahyate bebree down because of what? Because of illegal money. So me nkan ntumi nko a but ɔmo act no ɛna aba abɛwiewie nsa nti mímí deɛ prosecuting a politician ana meyɛ politician deɛ ɛbɛyɛ ma awerɛho because judgement ne baa na sɛ yɛn pɔn mi werɛ ho me werɛ aho kakra but justice must also be served na ɛnyɛ deterrent to others. Meda Na ase. ɔmo a ɔmo se owura na ewu no ɛnɛ owura na nyane ana enwu ɛnɛ pending cases ɛda hɔ buru 35 a deputy attorney general ɛyɛ ho adwuma. Ɛno nti obiara nim sɛ NPP was very corrupt. NPP a whole lot of scandals a ɛkɔɔ so wɔ mamamu mu no ɛdɔɔso bebree a it will take time for us to make sure say they what we find justice and recover all the loot. Ebinom astate koraa a ɔmo ɔmo yɛ dɛn? Ɔmo ara kɔ kɔ negotiate sɛ ɔmo tua saa wei no. So if you didn't do anything wrong, wobɛkɔ akɔ sɛ wokɔ akɔ negotiate sɛ you are paying back the root no. Quick one na mɛkɔ Tony hɔ no eh, another argument a wɔn a wɔn supporters of wontumi ma menka ne saa, wɔn ka ne sɛ wɔn ɛyɛ wɔn nwanwa so kakra sɛ Cases a ɛyɛ around ɛfa NPP foɔ nsa ho nyinaa no, ɛwɔ this particular judge a wo a wo recommend no anɔpa yi sɛ ne judgement yɛ one of the finest no, ɛno nso raise suspicion bi anaa? No, no, no. You know, ɔn sɛ ɛno nti na President Mahama koraa ɛne ne Attorney General ayɛ wɔn adwene sɛ they have to reintroduce that regional tribunals and district tribunals. Wohwɛ yɛ court systems no a, masa, Ɛnyɛ deputy attorney general ne this attorney general ɛna wɔn prosecution no ɛkɔ fast paa. You could see sɛ previous ayi nyinaa no it takes time more than 5 ɛkɔ 6 years ansa na wɔn atumi ayɛ dɛn a prosecute one person but this time around no wɔn a make sure sɛ wɔn ayi specialized courts a ɛbɛ handle Such all cases no. such cases all corrupt related cases galamsey related cases ne n'asefo so that yɛbɛtumi ayɛ dɛ a fast track the more no a yɛnya um, judgement on this case no it serves deterrent To ɛnɛ others. any minister bi a ɔwɔ this administration will be very careful any CEO anaa appointee bi a ɔwɔ this administration will be very careful sɛ ɛyɛ dɛn a power can turn one day If power things ɛna wayɛ nnoɔma a ɛnsɛ mfata ne yɛde wo kɔ a, ɛnyɛ NDC foɔ na ɛbɛba Ne baabi di di w'akyi. w'akyi. Meda ase. Point well made. Tony, Me nua. menim after listening to him no, Ah. ebi aka mu a quick one na yɛnkɔ next Me nkɔmmɔ nua no so. sɛ NDC foɔ hyia na wɔn ka sɛ wontumi yɛ NPP ni nti yɛnfa no ntum na wɔn de no tum Wɔn a. hyia wɔ hefa? Oh yes, that has been wɔn comment even firi day one a wɔn startee case. In fact wɔn ka ansa wɔn ba power. Sɛ ɛno deɛ. Ɛna onim ɔka asɛm bi wɔ ha. Na ɔse sɛn? Ɔse NPP foɔ abandon wontumi. Ebia na NDC foɔ na akɔyɛ meeting sɛ ɔmo de wontumi bɛtum but not to say sɛ NPP foɔ abandon wontumi. Maame mobɔ wontumi lawyers din ma wo. Lawyer Andy Appiah Kubi ɔyɛ NDC ni. No, Andy wayɛ member of parliament koraa pɛn wɔ NPP. Enoch Afuakwa na ɔyɛ wontumi lawyer ni bi ɔyɛ NPP NDC ni. Ɔno deɛ mennim no papa. Lawyer Gary Nimako Maafo Eh, Gary, ɔyɛ Gary NDC deɛ ni. menim no, NPP. Okay, Godfred Yeboah Dame ɔyɛ NDC ni. Ɛhɛn, ɔno former attorney general. Nti sɛ lawyers wei kɔ gyina Wontumi akyi a, na aka kyerɛ sɛ NPP abandon Wontumi a. In fact, wa former attorney general ɛna the league, NPP legal team chairman Gary Nimako na wɔn nyinaa ka Wontumi lawyers ho. Nti sɛ wɔbɛka sɛ NPP foɔ abandon Wontumi a, what are you saying? Anaa na NDC foɔ pɛ sɛ nka NPP foɔ Ghana no yɛkɔ court foɔ no yɛkɔ yi Wontumi Anaa sɛ wa, dɛn na na anka ɔmpɛ sɛ yɛyɛ? Mmara yɛ mmara. Deɛ na yɛbɛtumi ayɛ ara ne sɛ yɛbɛpɛ lawyers de ama wontumi, na yɛataa wontumi akyi ama. But sɛ yɛama wontumi lawyers, na at least I don't know, sɛ na ɔmpɛ sɛ yɛ organize yɛn ho gu kia mu, na anka yɛkɔ court hɔ, yɛkɔ a sɛ yɛayi wontumi, yɛde no kɔ fie. Saa na na wɔn adwene yɛ wɔn anaa? So you can sit here and say sɛ party no aba na wontumi. Meanwhile, these are wontumi law. In fact, the legal. Ebia na ahyɛaseɛ no, na anka wɔrehwɛ anim sɛ party mpanimfoɔ ne mpanimfoɔ bɛdi nkɔmmɔ wɔ esum ase eh, because anɔpa yi wotie Deputy Attorney General Doctor Srem-Sai, ɔse ada nipa no bebree ba firi eh, wɔn ba for plea bargain nti na ebi anka wontumi bɛtumi akɔ for plea bargain in this case, oh okay, mfomsoɔ no deɛ bi a ɛnyɛ aba But sɛ nsunsuansoɔ bi a ɛde aba no, remedies bi wɔ hɔ a yɛnhwɛ na yɛnsiesie. Party no gye tom sɛ wontumi nyɛ mfomsoɔ. Enti a wɔn ankɔ na Party no yɛkɔɔ na full ɔgye tom trial. sɛ wontumi nyɛ mfomsoɔ. Very well. Na party no gye tom sɛ nsɛm a me nua yi kaa sɛ obi akɔgyina court aka no nyinaa yɛ adeɛ a yɛde yɛn ano na aka. Krataa biara nna so a ɛkyerɛ sɛ wontumi atransfer ne concession to obi sɛ ɔnkɔyɛ galamsey. Krataa biara nni so. And I establish on the uh, report no sɛ krataa biara nni so. Nti no, na party no wɔ solidly behind Wontumi sɛ ɔnyɛ bɔne biara. But yɛn no deɛ sɛdeɛ aka firi day one no, sɛ Wontumi yɛ NPP regional chairman a ne conduct, the way a wasi ayɛ ne ho, in fact Wontumi yɛ regional chairman na Asante region ebi te NDC 1 million difference. Nti such person no sɛ NDC aba power a na ɔmo fi sɛ yɛde no kɔtom na yɛsɛe Wontumi abrabɔ anaa yɛgu n'anim ase a na ɛbɛma NDC foɔ ani agye a, so be it. Meda It's ase over to ɔmo. bebree. Ɛɛ, wo, wo, wobɛba so nti na wode wei aka ho prɛko na woaka ne nyinaa. Ayi, ɛɛ, yɛnhwɛ sɛ ne nkɔmmɔ no. Ɛɛ, nkɔmmɔ no wei no, NDPC na ɛka sɛ Ghana yɛ 6% growth no, ɛyɛ jobless growth. Ɔse yɛ grow anyway but ɛnya translate into the life of Ghanafoɔ. That is why nipa dodoɔ no anya adwuma ɛnyɛ. And another issue about the economy no nso, eh, latest eh, Bank of Ghana eh, report a eh, data a wɔde aba abɔnten kyerɛ sɛ yɛ make gains ɛwɔ yɛ export but ɛba no yɛ reserves a yɛ drope ɛ ɛso te ara na ɛrete ba fam. Nti na amanfoɔ bisa sɛ gains no a yɛ make no nyinaa no adɛn na ɛn translate into eh, positives na ɛ translate into negatives. Nti ma mentie wo quick one, ɛne wo rebuttals nyinaa wotumi yɛ no within 10 minutes ma me a mepɛ na Tony so aba mu na afei yɛafa afrɛfoɔ no. Medase bebree. Right. Meyɛ establish sɛ in 2021, then minister for um, minerals and mineral resources Abu Jinapor, Abu Jinapor. Said it and issue a letter sɛ Akonta mining was engaged in illegal mining. Mpatsɔ is it ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ? In 2020. Eh, I, But I have to check. Nti oh sɛ yeah yeah wowɔ yeah yeah. data no wɔ hɔ Ah, nom. me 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 Okay. wia me forward am. Mate. On record, Abu Jinapor Okay. ɛtwerɛ krataa sɛ Akonta mining was engaged in illegal, Illegal mining, mining. No problem. internal Ɛyɛ reserves. ɛyɛ Mpatsɔ ɛyɛ nokorɛ. verifiable. Ebetumi acheck Good. nti Oh no yeah, yeah, problem. verifiable. And President Akufo-Addo kɔhyiaa Ghana Bar Association ɔmo conference a ɔmo yɛ no Kumasi ɛna ɔkaa sɛ Akonta mining is not engaged in any illegal mining. Mpakyɛw, saa video no was trending just after the judgement of Wontumi. Mpakyɛw mebɔ anaa? Ɛno mahu saa video no. Good. So, Lands Minister, former Lands uh, uh, Minister for EU, ɛse Wontumi, ɔno ara ne minister ɛka sɛ Wontumi was engaged in illegal mining. Akonta mining nti ɛbɛn ne sɛ na abɛyɛ sɛ ɛɛ yɛ na posi ɛɛ ɛnyɛ wontumi kuro yɛ na yɛ regional chairman a NDC yɛ nyɛ over ɛɛ 700,000 vote ɛwɔ ɛɛ mu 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 ayi ɛnyɛ wontumi kuro yɛ na yɛ regional chairman a yɛawe ne 10 seat ɛwɔ Ashanti region ebi nsi da so it tells you sɛ wontumi NDC fo yɛn nsuo no. Okay. NDC foɔ Wontumi is not threat to us because Wontumi koraa nnoɔma a ɔyɛ no it helps NDC it aid NDC to gain root in Ashanti region. Wontumi nnoɔma a ɔyɛ no it helps NDC to gain root in Ashanti region. So nka ebenya a na nka Wontumi na aba abɛyɛ national chairman na ogu wɔn party no koraa but it's unfortunate sɛ na obedi national chairman no ɛwɔ prison. Very unfortunate sɛ obedi no wɔ prison. Ɛnti ɛno deɛ NPP foɔ no nka wɔn akoma nto yam. More is yet to come. More prosecution is yet to come because they shouldn't underestimate sɛ President Mahama yɛ nice man nti ɔbɛgyae sika rot no a wɔn ɔ ɔ sika no a wɔn adi no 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 yɛmfa nkyɛ. Ɛwɔ sɛ Ghana yɛtumi fight corruption to the core. Ɛwɔ sɛ amanfoɔ nya gyidie wɔ politicians mu. Ɛwɔ sɛ temanmufoɔ no nya gyidie sɛ wɔto aba ma politicians a, wɔn reba abɛ serve wɔn interest, wɔn reba abɛ serve temamufoɔ no interest sɛdeɛ ɛbɛyɛ a politicians yɛbɛnya confidence wɔ yɛn mu, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a temamufoɔ bɛnya confidence in government, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya mpuntuo. Sika a yɛkeka, weinom sika no, yɛka sɛ nka yɛde reyɛ Sunyani to Techiman eh, kwan a, nka saa bere yi yɛ dualize no asphalt. Yɛyɛ eh, Techiman to Wankyi a, nka saa bere yɛ dualize no. But ɛnɛ, saa sika no nyinaa kɔ akɔgu amanfoɔ bɔtɔm. And are you telling us sɛ yɛngyaa ne mfa nkyerɛ wɔn? No, we are not doing that. Yɛmmra economic gains ɛne ne impact ɛwɔ yɛ everyday life ɛso. Eh, NDPC sɛ the 6% growth no ɛyɛ jobless growth. Ɛmfaa jobs biara mmaeɛ nti no on paper that's good, indicator no yɛ good but in reality no ɛnte saa. Nti no aban nhwɛ kwan a ɔbɛma yɛatumi a translate the gains no into everyday life of Ghanafoɔ. Are you surprised sɛ yɛ yɛnya gains nanso ɛntranslate into yɛ everyday life? Quick one paa na yɛnkɔ na yɛmfa afrɛfoɔ no. God medase bebree. Um, wohwɛ the economy no a yɛka ho asɛm a, ɛyɛ very very necessary. Sure. Na economy ɛna ɛyɛ ɔman no biribiara. And wohwɛ baabi a yɛbɛfaa Ghana yɛ sikasɛm ɛfiriiɛ, na wohwɛ less than one and a half year, wohwɛ confidence a investors anya wɔ Ghana amammuo mu, anya wɔ Ghana economy no a, ɛbɔ w'adwene ne nteaseɛ so. Yɛbɛfaa Ghana na economic rating agencies ɛwɔ wiase nyinaa rated Ghana sɛ yɛ junk economy a, bɔɔla economy a, obiara, investors a lose confidence wɔ yɛ mu. A investor bi anaasɛ obiara mpɛ sɛ ɔbɛma Ghana bosea. Yɛbɛfaa economy a na debt to GDP was hooping around 104% in 2022. Ɛba abɛduru 70 something in 2024. Yɛba bɛfaa I mean currency a the whole wiase nyinaa was degraded anaasɛ was one of the worst currencies in the world ɛne yɛbɛfaeɛ. But just less than a year and a half, President John Dramani Mahama and the finance minister has been able to turn things around. Wɔn change nneɛma a ama nnɛ in 2025 Ghana's currency was the best performing currency in the world, not just Africa. Best performing currency in the world. Ghana's economy was rated one of the fastest rating economies in the country and in Africa. Ghana friend is investors confidence are rise back. I increase and investors anya confidence in Ghana. Wɔn ho sɛ amanfoɔ is investing in Ghana's economy. Secondly, amanfoɔ anaasɛ credit rating agencies ni nyinaa rate Ghana's economy higher. Ɛnɛ yɛba abɛdu B minus from junk economy less than a year. They say yɛwɔ B minus, yɛkɔ B plus in positive outlook. Ɛne kyerɛw sɛ economic foundation a yɛwura Dr. Cassiel Ato Forson ɛne yɛwura John Dramani Mahama ɛne economic management team de agu akwan no, ɛyɛ de positive results. First and foremost, every economy biara wɔbɛfa na economy ni nya deɛ wodi nkan yɛ ɛyɛ stabilization. Bàjọ́ àti màsí. You must make sure say you stabilize things. In stabilization, also to make sure say price of goods and services mm. stabilize it. Nneɛma a yɛtɔ no adwaman so a stabilize it. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma aboɔ no a ɛwɔ adwaman so no a ɛnɛ wobɛkɔ ne yɛtum, ɔkyena wobɛkɔ ne yɛtum, adeɛ bɛkye wobɛkɔ ne na ɛno ne nyinaa yɛ dɛn a stabilize a wokɔ adwaman so a sɛ wokɔtɔ mobile phone wei 100 cedis a, bosome ntɛm san kɔ akɔtɔ that same mobile phone a sɛ woanya ne 100 cedis, ɔsɛ ɔtumi nya ne 90 cedis yɛte so anaasɛ ɛda so gyina 100 cedis na ɛno kyerɛ sɛ stabilization of prices. And is that the reality of Ghana sisi a? Yes, that's the reality of ɛwɔ Ghana. Evidence ne yɛ deɛ wɔ hia. Oh, so wokɔ market a ɛnɔɔma a yɛne yɛtɔ no adwaman so in 2024 na ɛyɛ 1,000 Ghana cedis, ebesi nnɛ wokɔ adwaman so a it's either sɛ yɛate so anaa price no da so wɔ hɔ nom a ɛne yɛ price stabilization. One specific example bɛyɛ dɛn? Ah, atiefoɔ no tie nti no, one specific example bɛyɛ dɛn? Oh, especially aduane, ɛmo, anwa ne n'asefoɔ. Anwa Kufuor gallon one under NPP na ekodu 1,200 no, sɛ ɔdi mi adanse, ekodu 1,200. Ɛnam mi ni o ka sɛ ɛnam the good management and the economic gains a yɛnya nti no, aba abɛdu 600 Ghana cedi. Fertilizers a na ɔmo tɔn no 800 Ghana cedi kɔ 900 Ghana cedi, ɛnɛ fertilizer yɛ 4.400 cedis, ebi koraa de gye 380 Ghana cedis. Weedicide a na under NPP, weedicide o konko baako na yɛde bɔ no under NPP kodu 70 Ghana cedis no, ɛnɛ odu baabi amanfoɔ de di 35 cedis. Bɛn ne nyinaa nso akyi, akuafoɔ no se wɔn nya mfasoɔ no. Mpakyɛw, ɔn the truth of the matter ne sɛ ɔn sɛ me o compare the previous way anywhere na ɔkɔtɔ fertilizer 800 Ghana cedis na ɔde kɔ kɔyɛ mfudie a ɛyɛ den, aduane boɔ yɛ den ɛbɛkɔ soro. Mpakyɛw, atem ase, because input na wode dɔ aduane no anaa wode dɔ afuo no ɛ ɛ ɛne boɔ dene, nti ɛyɛ den a woso aduane boɔ ɛbɛ den ɛbɛkɔ soro. In a situation whereby a aban bi aba watete nneɛma nyinaa so ama input na wode dɔ no saa mfudie no, agrochemicals na wode yɛ mfudie no ne nyinaa boɔ aba fam, definitely aduane na woso kɔ akɔtɔn sɛ ne boɔ ba fam. Ɛnyɛ de sɛ ɛnyɛ de simple economics. Nti sɛ ne boɔ aba fam a, it's as a result sɛ nneɛma a wɔde dɔ mfudie no Nti yɛn nyinaa yɛ adjust. Yɛ adjust the economy na pick. Bàtò àtúmọ̀ sɛ ɛnu nti sɛ wotie finance minister already the 2026 budget a wɔsɛ after the stabilization of the economy na investors anya confidence, the next one is to make sure say yɛ what yɛ stabilize the economy na way no yɛ bɛ translate the gains into the everyday life. Everyday life by creating jobs. Okay. Mpakyɛ Nti ɔte m'ase? strategies a mode bɛ eh, translate the gains no, Yeah. baako na wabɔ so by creating jobs. Yes, by creating jobs. Economy biara no, the moment a wobɛnya stabilization, deɛ aka yɛ what? Expansion of um, infrastructure. Secondly, ɛyɛ creating of jobs. Mpakyɛ wate m'aseɛ? And making sure sɛ intervention bebree, government policies a ɛbɛ ɛbɛ make sure sɛ timamufoɔ ho atɔ wɔn no, ebi ɛyɛ. Ɛno nti na nnɛ less than one year wohwɛ all over this country a road construction ɛkɔ so concurrently everywhere ebi mpo kora yɛawie ebinom bakyɛ watem aseɛ Sunyani to Techiman road sɛ wahu sɛ contractor gu kwan so a ɔyɛ gidigidi Wankyi to um, Techiman to Wankyi to Bɔɔlen contractor wɔ kwan no so a ɔyɛ adwuma gidigidi wokɔ far east hɔ no ma meka me region asɛm o contractor gu kwan so bebree a ɔyɛ adwuma ɛna concurrently Hospitals a aban no ɛyɛ dɛn ɛsisi at the same time ɛnɛ yɛ introduce a lot of policy bi te sɛ Mahama care ɛnɛ more than 350 people less than one year a na ɔmo face kidney diseases ɔmo face cancer diseases ɛnam the Mahama care eh, project a initiative ɔde baeɛ no ɛnɛ saa nkurɔfoɔ anya fahodie a agye ɔmo afiri saa eh, Ɔhaw no ya, mu. yareɛ kɔnana a ne boɔ dene a timamuni wonni sikani a wontumi ntreat no ɛnɛ ɛnam Mahama care nti amanfoɔ ho atɔ ɔmo. Nti in the area of jobs creation a wokaa ho asɛm no, job bɛn a, what type of jobs ho asɛm na yɛreka yi? Good. Job a yɛde ma nkurɔfoɔ permanent anaa jobs a yɛde ma nkurɔfoɔ temporal bi? Good. Yɛwɔ yɛwɔ temporal employment ɛna yɛwɔ permanent employment. Sure. The moment a infrastructure no a ɛkɔ so, kwan a yɛyi yɛsisi hospital no, ɛcreate employment. But one, ebi yɛ temporal one. Woyɛ a, ɛcreate temporal employment. Wowie a, yɛcreate permanent employment. Yɛsisi hospital, sɛ nurse foɔ bɛkɔ akɔyɛ adwuma. Ɛnɛ the government has announced sɛ wɔbɛ recruit 16,000 nurses um, this year. But yɛ recruit bi just recently. Ɛnnɛ wɔasan announce sɛ wɔba abɛ recruit 16,000 nurses for the rural areas Okay. a wɔn a wɔn bɛ accept under um, deprived areas na wɔn bɛkɔ akɔ serve no. Secondly, wɔn a wɔyɛ akwan no nyinaa sɛ contractors na wɔn afa nkurɔfoɔ a wɔyɛ adwuma, mm. ecreate employment. Yɛwie so a saa eh, yɛfrɛ no sɛ kwan no ankasa ankasa no ɛso bɛyɛ create employment, ɛbɛyɛ create convenience for people wɔn a wɔyɛ business a wɔn kɔ ba no ɛ create convenience for wɔn. Ɛnɛ aban no recruit security services over um, 10,000 people wɔn recruit for the security But services. ɛno deɛ obiara bɛka sɛ aban bi aba a ɔyɛ bi. Na sɛ ɛyɛ employment. Aane. Sɛ ɛyɛ employment. Nti eh, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ But the eh, last 4 years, novel. the last 4 years, the last 4 years, wɔn kɔ IMF, sɛ IMF de ban no to wɔn so they can employ. Ɛnna yɛn fɛn no mpo kura nto nkyɛn. Ɛno deɛ yɛn fa nsɛ yɛ government sector. Ɛnna yɛ sisi factories. Ɛwɔ he? Akɔ oh kɔta no bo ase yɛ yɛsi cashew factory wɔ hɔ nom. Right. Patro wɔn nyɛ awɛ wɔn. Yɛ maame Elizabeth Ofosu Agyare esi ɛɛ cashew factory. Aban ne Because sika. atiefoɔ no nyɛ obiara na ɛyɛ awɛ Oh nti yeah a yeah yeah nti mebisa me sɛ me me ɛwɔ he no. exactly nti me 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 ka ma ɔmo ate. Yɛsi cashew factory ɛwɔ yɛfrɛ no sɛn? Tano Boase. Tano Boase a cashew factory no yɛwie a it will employ people. Mpakyɛw meboa anaa? Ɛnɛ yɛyɛ oil palm a wɔfrɛ no the red gold eh, abɛ. Sɛ sɛ yɛyɛ big industrialization kɛse a Okay, mpakyɛw na wo yɛ produce wrap it yɛde up, wosi yeah, fam yeah, ba. yɛde abɛ no yɛ yɛ package ne yɛ transport de akɔ because wokɔ one of this foreign country me werɛ fi abɛ Malaysia. abɛ Malaysia thank you very much boss Malaysia abɛ sin go abɛ ɛna ɛyɛ gold ma wɔn ɛnɛ yɛ kurom ha no yɛ yɛ adapt Malaysia foɔ kwan a wɔn fa so a wɔn bɛfa abɛ firi Ghana ɛnɛ Malaysia adane a wɔn de abɛ asesa wɔn economy yɛ translate that to the agro nti ɛ wohwɛ wei ne deɛ economy no atwɛn low inflation, low interest rate. Low interest rate deɛ na ɛde ba? Ɛ make sure sɛ amanfoɔ a wɔyɛ businesses ɛtumi kɔgye bi ɛkɔgye loans a ɛyɛ affordable loans a interest ne ɛwɔ fam a wɔn bɛtumi de ahyɛ wɔn adwuma. Ɛno na a increase the investors confidence. June 2024 alone, June 28, 2026 yeah, last month, according to the Bank of Ghana, savings are increased over 300%, more than 300 billion Ghana cedis in savings alone in this country. And naturally, the confidence amanfoɔ anya ɛwɔ Ghana's economy. Wonni confidence a womfa wo sika nkɔ nkosie. But what Meda ase. Nti this country Ti deɛ, wei ho ma me tɛw President na John yɛnkɔ. Mahama ɛyɛ nneɛma bebree a. Nti eh, latest Bank of Ghana data no a ɔde aba abɔnten, ɔse yɛ reserves ɛredrɔpe. Adrɔpe by 1.2 billion dollars. Import cover no aslip to 5 eh, months. Na ɛyɛ 5.7, but ɛsɛ aba 5 months. Ɛne adeadeɛ. Report no kɔ so ka bio sɛ yɛn nneɛma a yɛde kɔ amano no nyinaa, yɛ biribiara, yɛ gold, yɛ biribiara, ɛyɛ improve. But weinom slipe. So Eh, missing link no wɔ hɔ no yɛ deɛ wɔ he a? Good. Very last just recently, sɛ wobɛkae a, Bank of Ghana, ɛnam sɛ na wɔn accumulate reserve to a certain point, Right. wɔn tɔn over 10 eh, tons of gold, wɔn ɔ ɛwɔ ɛwɔ wɔn reserves no. Nti definitely wɔn tɔn over 10 eh, na yɛ accumulate eh, wo translate 10 tons of gold no a, 10,000 metric tons of gold no a, it was around one point something billion um, dollars. Nti definitely ɛbɛte yɛ reserves so because saa gold no a na ɛwɔ reserves no ɛka ho ma yɛ reserves no ɛkɔ soro. But wɔn hwɛɛ sɛ wɔn accumulate du a certain percentage no ɛna wɔn yɛɛ dɛn? Wɔn tɔn um, yɛfrɛ no sɛ Wɔn gold tɔn bi. reserves no bi no. Nti wɔn tɔn gold reserves no, it will definitely reduce it. But the government has produced sɛ by the end of 2025 ɛwɔ sɛ yɛtumi nya 15 months import cover. Ɛyɛ wɔ sɛ yɛ increase yɛ no. IMF mpo koraa predicted sɛ. Was it by the end of December? By the end of 2028. 28, sure, that's By fine. the end of 2028, wɔ sɛ yɛtumi nya 15 months import cover ɛwɔ ɔman wei mu. Ɛno kyerɛ sɛ the government is very resilient. The government sɛdeɛ ɛbɛyɛ a any, I mean, Baba me da ase. ade bi a yɛbɛnya bi a yɛfrɛ no sɛ um, um, obstacles bi a ɛbɛnya bi whether internal or external bia no Sɛ shock ɛntumi- bi aba a, shocks bi aba a, yɛbɛtumi ɛntumi a withstand affect yɛ economy no bebree saa. Meda ase. Nti this government is doing everything to make sure sɛ yɛ economy no deɛ baabi a aduru no deɛ yɛ turn the corner and things is moving very well. Baba Isa yɛ Deputy Communication Officer Techiman South na ɔsan hwɛ anim sɛ ɔbɛba Communication Officer n'ankasa. Eh, Tony Blair nso yɛ Youth. Me deɛ ɔne bibi. Sɛ wo maame awu a o, na ɔse wada a. Da. Nwunu dwo a, Nwunu bɛdwo. obiara bɛkɔ ne maame hɔ akɔdidi o. Nokorɛ. Yara company, under planting for food and job, Nana Addo wɔ aban mu na ano yɛ yi. Na Yara company tɔn fertilizer. In fact, eh, fertilizers no, normally yɛ a na wɔn deɛ na ɛwɔ soro. Na wɔn tɔn fertilizer 410 Ghana. Wowie abie, na wɔn obi akyi. Nana wotɔ two a, ne yɛ ma wo baako free. Eh, buy two, Yara, get one yes. free. Na wode wo Ghana card na ɛkɔgye. Oh, kasa na mete ya o. Ɔdɛ, bɛ, bɛ, baba ma Wokasa na yɛntie no. mete ya. Na yɛde Ghana card na ɛkɔgye. Akuafoɔ a ɛtie nyinaa, na wotɔ baako a, Okay. wotɔ mmienu a ne ama wo baako. Na ɛyɛ 410 Ghana. Ɛnɛ Yara fertilizer 470. Na saa berɛ no, na wotɔ fertilizer baako na wode kɔdɔ aburo a, ne yɛtɔ aburo no 1300. Ɛnɛ a move from 410 ɛkɔ 470. Aburo bag no yɛ 400, 500 Ghana. Na aka kyerɛ me sɛ nipa ho atɔ na. Two, Doctor Alhaji Mahmudu Bawumia introduce program bi a ne yɛfrɛ no gold purchasing program. Ɛno ma yɛ accumulate 31 tons of gold. Mo ba ma tɔn amana ka 18. Yɛtɔn 31 ne nyinaa. Wɔn atɔn 31 amana ka 18 tɔn na reserve aka 18. Ɛne nti na Bank of Ghana ka kyerɛ wɔn sɛ yɛ reserve ne ɛyɛ reserves ne drop it. Right. Na o ka o te yɛ ka kyerɛ yɛn sɛ nneɛma yɛ no sector in Ghana na bɛka kyerɛ m sɛ ah na bere a yɛde koko ekɔ Ghana aburokyire bebree. Meanwhile koko akuafoɔ te ha esu. Aban biara ni hɔ in the history of Ghana wate koko so. Just name one. Woba na ase Akufo-Addo tim ɛden ti wobɛtɔ koko 6500. Akufo-Addo ɔbɛfa koko 475 Ghana ɛde kɔ 3100 ɛna ɔtɔ de 2005. Bɛ ɔpɛ sɛ painting picture bi sɛ nipa koko kuani no oyɛ yɛ ɛnyɛ nti ɔno deɛ ɔngye ntum sɛ nneɛma yɛ because on paper nneɛma moatwerɛtwerɛ sɛ ɛyɛ kama na yɛde wei bu man. Ɛnɛ sɛ wo mo studio ha sɛ motɔ light. Yɛtɔ light Aba wei bebree. ato nkanea mu 24%. Ɛnɛ ɔtɔ light sɛ obi a ɔtɔ light 100 Ghana de wotwa bosome na wantɔ 160 170 a ɛtumi fa wotwa one month. Woka kyerɛ sɛ all is well. Meanwhile wogu amanfoɔ adwuma. Kwan o ɛno kyerɛ sɛ kwan bɛ na yɛgu amanfoɔ adwuma. Menim obi a ɔyɛ ɔyɛ cold store wa close no because of light. Wa close ne cold store because of light. Menim obi a ɔyɛ Onya onya light no bi ntɔ anaa ne bo ne ɛden. ɔntumi ntɔ. Menim obi a ɔde fufuo machine fufuo machine ɛyɛ nfufuo. Ɔse bosome ne bɛso light a ɔtɔ no onya saa sika nti wa close. Woka kyerɛ saa nipa ne sɛ ɛ ɔngye ntom sɛ ne ho tɔ no. Ɛnɛ university students, university kɔ any tertiary institution in Ghana ha na kɔ bisa hostel fee ɔmo tua ne nɛ. Go to the university na kɔ bisa hostel fee ɔmo ɔmo tua ne nɛ. Na sɛ hostel fee deɛ menim deɛ asan to be correct ɛnyɛ aban na ɛhyehyɛ. Ɛnyɛ aban na ɛhyehyɛ but sɛ cement ne bu aba fam sɛnea ɔkɔ obi sini dɛ ɔbɛte so. Ɔbɛ ɛyɛ true. Ɛnɛ dan han dan obi a na ɔhan dan 300 a month the same dan yɛde ma no 400, 350, 450 a month. Menim obi a na ɔhan no 200 Ghana man ne fie wura atom kɔ 350. Woka kyerɛ saa nipa no sɛ ne ho tɔ no all is well just because NDC aban na aba so. Nneɛma nneɛma nkɔ yie. Hwɛ youth a wɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔbɛma wɔn adwuma baako nipa mmiɛnsa na ɛbɛyɛ no. Ɛnna mo de bubu dwa si dwa. Moka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛngye ntom sɛ adwuma no a mo se nipa baako bɛ bɛyɛ Adwuma baako nipa miɛnsa de bi kɔ anɔpa 8 hours no wapɔn na bɛ kɔ awia 8 hours no wapɔn ti ɛbɛma nipa dodoɔ no abɛyɛ adwuma na adwuma no wɛn adwuma bɛyɛ na mafa nipa miɛnsa yɛ mo mo ka kyerɛ sɛ nnɛ no ɛyɛ 24 hour market nti mo kɔ adwa ne soɔ ne abubu ne asi dwa na mehwɛ video bi a astroturf yɛ bubu agu. Ɛdeɛ ɛdeɛ yɛ dɛn na asi dwa. Yɛde asi 24 hour market. Meanwhile, the same constituency no market wɔ hɔ a yɛnwie yɛ a esi hɔ. Ɛnna mehwɛ video, I forgotten saa constituency no. Astroturf no yɛdwiri agu sɛ yɛbɛsi 24 hour market. Meanwhile, the same constituency no market wɔ hɔ a yɛnwie yɛ. Na wobɛyɛ wei na wobɛka akyerɛ yɛn sɛ ɛ nneɛma mu yɛ adwuma wɔ hɔ. Menim secondary schools a na awofoɔ ka banku de gu koomam na wɔde wɔn mma akɔ school. Wɔn ka banku gu koomam O sɛ na ɛdeɛ wɔn de sɛ ama wɔn mma wo akɔ ma school. wo maame bɛsra na wo papa bɛsra na ɔde Ɛnyɛ aduane wɔ sɛ firi fie akwadaa ba. no ma kwan ba fie a ɔkɔ ɔka banku gu koomam na ɔde akɔ school. Secondary schools in Ghana nnɛ bɛ mo ka kyerɛ sɛ mode sika bɛma headmasters na ɔno kɔ dwa mu a wakɔdi dwa na ɔde abɛyɛ aduane de ama secondary school foɔ. Mo ka kyerɛ sɛ nkokɔ mo de nkokɔ ɛba na nkwadaa no yɛayɛ no wɔ secondary school mu na ɔmo de adidi. Ɛnɛ kɔ secondary school mu na kɔhwɛ secondary school ɔwe akokɔ nnɛ. Mo akyekyɛ ma mo branch executive a branch executive 19 o sɛ 17 na yɛakyɛ nkokɔ obi adeɛ 3 3 4 4 5 5 na hwan na ɛbɛyɛ poultry farm ɔde akokɔ mmiɛnsa bɛhyɛ aseɛ. Mɔbɔ ɔman kɛse akɔgye sika kɛseɛ de abɛhyɛ ɔman wɔ mu akyekyɛ nkokɔ 3 ne 4 de ma partyfoɔ sɛ nyɛ nkokɔ. Minimum obi agye na akokɔ ne 3 days na ɔmo nyinaa wuyɛ because wohwɛ program na ɔho wopa woanya bi akan a program no sika a yɛkɔgye yɛ ne sɛ yɛma wo akokɔ no a yɛbɛma wo feed ɛde aka ho, yɛbɛma wo nipa a ɛbɛ ɛbɛ training no, even ɔtɔn koraa no a yɛbɛma no guidance a kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛtɔ. Sales nyinaa yɛ part bisa obi a ama no akokɔ kurom ha yɛma no aduane aka ho. Meda ase So na all woyɛ is na yɛnkɔ not ahoma well no in so. Ghana. Saa ndc ni biara ka kyerɛ wo sɛ nneɛma mu bisa sɛ ɔnkyerɛ sector koraa mu yɛ. Me nua bɛtena ɔdwuma nkyerɛ sector bi a ɔbɛka sɛ ha deɛ yɛ o. Ɔse yɛyi kwan a yɛyi kwan no wie a nipa bɛfa so nti yɛbɛ ɛbɛma convenience. Yɛwie a nipa bɛnya adwuma yɛ temporary jobs nya. Mo se nipa wie school Ghana automatic posting nyɛ sɛ na mo ka kyerɛ yɛ. Ɛnna ɔsɛ ɔmbɛfa quick number. President Mahama ka kyerɛ yɛn sɛ ɔbɛkira quota bi a nka nipa bɛto aba ama no. Mo si automatic posting nti sɛ owie nursing training anaa teacher training, owie school a ane a post two. Ɛnna nipa gu fie enya adwuma nyɛ o ka kyerɛ sɛ yɛakireti quota. Ɛnna deɛ ɔsɛ yɛfa police ne nursefoɔ firefoɔ ne sogyafoɔ ɛyɛ mi dɛ sɛ ɔtwe n'adwene sii so. Aban biara ni hɔ a ɔbaa Ghana ha a wamfa police ne fire ne sogyafoɔ o. Ba mo ka kyerɛ sɛ ɔsɛ wɔn si factory. Ɛwɔ Wokae Agenda 111 atɛm a wɔn di Akufo Addo ne NPP ama wɔ Ghana ha. The first factory a mekae paase yɛ kɔ bie wɔ Professor Amosi kurom. Na wode wa no si na yɛayɛ. NDC di atɛm sɛ ɛho hia so ni mfasoɔ na yɛsɛe sika sɛ yɛsi factory ɔga na ɔka kyerɛ sɛ yɛsi factory ɔta no bo ase. Ɛnɛ NDC ni na ɔdi aban a otwa mu n'ano atɛm sɛ factory so ni mfasoɔ no na ɔmo bɛ create Agenda 133 ama Ghanafoɔ nyinaa nya adwuma. Ɛnna ɔno ka kyerɛ sɛ yɛsi factory ɔta no bo ase. Oh, hypocrisy. Ɛyɛ ɛyɛ gyina hɔ nom a. NDC foɔ a ɔhu ɔma daadaa Ghanafoɔ ɔhu sɛ ntere kesere yɛ ayɛ bebree. Ɛnɛ sector bia ni hɔ ɔbɛka kyɛm sɛ ɔmo nsuo o deɛ ɔnam just one sector wɔ Ghana ɔbɛka kyɛm sɛ ha de all is well. Teacher foɔ a ne yɛ ma ɔmo professional allowance ne nyinaa na mu Ne ntua. mo atwam 0597994994, 0597994994, 0509438461, 0509438461. Wofrɛ na waba. Tony Blair Woate ne nka ɛna woate Baba Isa nka. Ɛɛ wo deɛ ne sɛ deɛ wɔn aka no wo ne no nyɛ adwene a, wo nso bɛkyerɛ w'adwene wɔ deɛ wo ne no nyɛ adwene no ho. Ɛno na yɛde kyekyere ɔman no, ɛno na yɛn nyinaa yɛde rekɔ yɛn anim. Enti no, adeɛ akye a biara, dwumadie no nie, ma yɛnte wo nka, wo nso w'adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ yi so no, na wode reba. Ɛyɛ 21st Clinic foɔ adaworoma na yɛrefa ɔfrɛ dwumadie no yɛde ama woɔ. 21st, sɛ woto ase ntini twe wo yayayayayaya, fa bra hɔnom. GN Bank dan dadaa no mu, ɛhɔ na wokɔ a wobɛkɔ akɔto wɔn wɔ Sunyankwa yi ara so, wɔbɛhwɛ wo ama biribiara ayɛ kama. Mepakyɛw number no yɛ 0597 994 994 na woabɔ awura mu. Wonya wura mu nko ara deɛ a, yɛrefa w'adwenkyerɛ de asɔ so ama biribiara ayɛ kamakama ɛnnɛ anɔpa yi. Nti no, Yɛnhyɛ ɛno nso. Nkɔmmɔ a yɛadie ne nkitaho a yɛadie no nyinaa no, yɛgye wo adwenkyerɛ de awie wɔ ɛho na afei biribiada atumi ayɛ kama. Well, anɔpa yi yɛhwɛ, okay, obi aba, ɔfrɛ ne odi kan. Hello, good morning. Morning. Mepakyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Mepakyɛ me din de Richard, mekasa firi site. Meda ase. Me wura, ma mentie wo anɔpa yi. Yoo, anɔpa yi mekyia atiefoɔ baabi a Sompa afidi kodu biara. Yɛma mo adwuma nso. Yɛgye wo so aburu. Ɛm sɛ nea meka kakra yɛ ɛyɛ wontumi asɛm no. Aha. Ɛɛ na yɛn nua baako na ɔka sɛ ɛɛ wontumi waba low weight nti na NDC foɔ etwi fa no so nyaa 10 seats. Ɛnyɛ wontumi na mmom ɛyɛ NPP foɔ no ankasa yɛn mpanimfoɔ no bi ɛyɛ wɔn adwene sɛ ɛɛ Bawumia deɛ yɛ mma no kwan a wɔn leaders a na wɔn dua mu di sika kurakura mu a Kennedy Agyapong wɔn na ɛka ho nti Asantefoɔ groups na wɔn nyinaa yɛ adwene sɛ yɛ mma yɛn nua pɛpɛni ne ne di adeɛ nti nyɛ baw ɛnyɛ ayi wontumi na mmom dodoɔ no ara a wɔn yɛ kuo na wɔboro wontumi so ɛna ma NDC foɔ bɛnya saa tumi no nti ɛhɔ deɛ wontumi ɔgyina ne nan so nti ma ɔnyi ɔmfa hɔ ɛhɔ ara pɛ na mepɛ sɛ mekasa meda ase. So yɛda ase bebree. Wobɛtumi afrɛ na waba 0597994994 na wabɔ awura mu na biribiara yɛ kama. Eh, wotumi de w'adwenkyerɛ fa a yɛbɛfa wo deɛ. Hello, good morning. Oh, fine morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Ameyɛ wo tete na yɛ. Meda ase bra me ɔma yɛntie w'anɔpa yi. Wonim na no na Akufo Addo pɛ so na ɛɛ fɛn sɛ Akufo Addo budget one ɛyɛ 10 million, 10 million no na 21 million na 20 no nyɛ 10 bag. Ɛnɛ aburonu aba 400, 20 aba 700. Ɛfɛ wotɔ awuro awuro one bag a wonya 20 bags koraa na me a makotɔ aburo one bag na ano manya ɛtɛtɛ 20 boɔ dɛ manya 10 10 million manya 20 a nnɛ nnɛ no asomati so ate 700 na aburo no aba bɛte 400 no a metɔ a menya 5 bags koraa no woka kyerɛ me sɛ nnɛ yɛ tɛn ano ana ɔboa. Yɛda ase ne wo nso wo deɛ eh, wobɛtumi aba. Adwenkyerɛ no gu ahodoɔ, obiara wɔ ne deɛ. Anɔpa yi ma yɛntie wo nso wo deɛ mfiri ha na yɛmfa eh, nsɔre. 0597994994 0597994994 na woabɔ awuram, wowura mu a yɛbɛfa wo deɛ na ama biribiara ayɛ kamakama. Adeɛ akye bia, adekyeɛ biara no mu asɛm nti anɔpa yi nso adekyeɛ no mu nsɛm no na yɛredidididi ɛmu nkɔmmɔ. Hello, good morning. Hello, good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Pakyɛ frɛ me Haki, mekasa firi aboɔ so. Meda ase, me wura, ma mentie wo anɔpa yi. Ae, deɛ mɛka afa ho na ɛyɛ postings no. Wohwɛ 2022, Akufo-Addo fa eh, badges ne nyinaa, ba NPP aban, eh, NDC aban baa so no, ɔse ɔfa 2023 ɛna 2024 badge. Ɛno so koraa no ɔse ɔfa 7,000. Over 40,000 na apply yɛ. Ɛnso ɛbɛsi ndɛ yɛnhu deɛ ɛkɔ. Nti NDC aban deɛ wama yɛnhu deɛ ɛkɔ so koraa. Yɛnhu yɛnim deɛ ɔyɛ. Nti sɛ ɔbɛyɛ biribi nsakrae bi afa ho a ɔnyɛ. Na yɛ teachers foɔ no yɛn ani abere paa deɛ ɔyɛ no deɛ ɛmboa yɛ. Right. M'ano asi. Yɛda ase ne wo deɛ a wo so wode baeɛ 0597 994 994 0597 994 994 0509 438 461 Wobɛtumi afrɛ na wabɔ de awuram. Facebook no nso messages no bebree wɔ hɔ nom wobɛtumi de aba. Boateng John de ne deɛ aba ɔsɛ Owahene please good morning sir please let the NDC man understand that stabilizing the economy is not what matters. They should create jobs for the enabling society. My greetings to Brother Philip, Systematic Press, and the entire crew. Afei, eh, Masaud Kumase Bantama, ɔno nso ne deɛ ɔde baeɛ nie. Ɔsɛ what happened to the Ashanti Regional Chairman of the NPP is very sad, but I am happy for what is ahead of us in the near future. I believe the NPP are keeping records of those who are still involved in Galamsey in this regime. The day of reckoning will surely come. Uh, hashtag Bawumia bɛba 2028 regard to Sampine eh, National First Chairman, Vice Chairman hopeful ne deɛ a ɔde baeɛ ɛno no. Wei firi Akrɔkɛ Junior Tiero. Ɔse eh, from Junior Tiero Shatta, the whole Ghana Akrɔkɛ member Member NPP Media Patriots eh, monitoring live from Akrokere, Ghana will be great again, regards to Adoboakye Yiadom Prince aka Kiss, Kiss Me, incoming Ahafo Regional Youth Organizer for the NPP, the only junior Tiero Shatta the whole Ghana. Okay, Shatta yɛda ase bebree, Nyame nhyira wo. Okay, at this point no, Obi anya mmaeɛ deɛ na yɛn hyɛ ase na yɛn wrap it up. Tony, eh, yɛ wasɛm a yɛ yɛ pɔn, watie afrɛfo no, watie messages no nso bi. Wahu sɛ yɛbɛtra ha a wahu. Eh, yɛde yɛkasa ma yɛ political party. Sure. Ba dodoɔ no a ɛwɔ abɔnten na ɛto aba ma yɛ no, wɔn nim the realities on grounds. Ahu hwɛ, ɛma yɛadwene nyɛ yɛn sɛ all is well, all is well, all is well o. Right. Nneɛma nkɔ yie. Mm. Menim sector a wobɛka kyerɛ me sɛ nea ɛnna wode woyare mm-hmm. anaa wode yarefoɔ bi kɔ hospital a go mm. there and see. Right. Biribiara ni hɔ a health insurance na yɛgyae to hɔ as at that time ana NDC foɔ complain sɛ oh yɛba a wode yarefoɔ kɔ hospital a wontua hwee ɛnna wokɔ hospital ɛte sɛn. Nti nneɛma nkɔ yie. Angle biara ni hɔ a wobɛka sɛ ɛha deɛ nneɛma yɛ. Ɛna nsɛm a wɔka kyerɛɛ Ghanafoɔ a ɛma yɛma wɔn tumi no, menim baako korɔ mbaeɛ wɔn adi so. Not one. Baako koraa nni hɔ a NDC foɔ hyɛɛ ho bɔ sɛ wɔn ba a wɔbɛyɛ wɔn adi so. Sɛ ebi wɔ hɔ a NDC foɔ nka nkyerɛ. Sɛne sɛ nnipa a ɛgu fie a ɛnnya adwuma nyɛ. Ɛyɛ me dɛ sɛ okɔla baako kae, ɔfrɛɛ na ɔka sɛ 2022 Akuffo Addo faa batches a na ɛwɔ fie. In fact, yɛbaa power foforɔ no, saa berɛ no na nurses about three, four batches na na ɛwɔ fie o. Ɛna yɛbɛfaa wɔn nyinaa. Right. Na in the history of Ghana, sɛ ɛnyɛ President Mahama in 2012 a, na batches bi anka akyire da. But ɔbaeɛ no a batches no ɛbɛpaare guu hɔ no, yɛbaa power in 2017 no, na wɔn abɛto about three, four batches na yɛ clear wɔn nyinaa. Nti going forward no, ɛna ɛsan accumulate yi a yɛfiri power in 2026 yi a um, 2024 a na two two to three batches nso asan abɛka hɔ ɛna wɔn hyɛ ɛbɔ so mbɔ wɔn automatic posting wɔn mm. bɛduru yɛ how many months ni ɛnyɛ 2 years ni ekɔ yi ɔbɛka kyerɛ nsɛ ɔbɛfa some quota bi a about 40,000 apply sɛ wɔn wɔ fie a wɔn pɛ adwuma yɛ ɛno deɛ ɛno to nkyɛn a ɔho NDC foɔ pɛ sɛ wɔn paint picture bi sɛ wo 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 wakɔtɔn w'adeɛ a Tony na wode si ɛno so. NDC foɔ pɛ sɛ wɔn paint picture bi sɛ yɛ sika no a yɛwɔ ɔman wei no sɛ yɛde ne nyinaa stabilize yɛ cedi no a ɔman wei ho atɔ ɔmo. Nfa me nua yi ka asɛm bi koraa menim baabi ɔkɔnya firi yɛ. Na ɔte sɛn? Sɛ in 2024 na yɛ cedi to dollar no yɛ the worst in the world. Menim baabi onya saa adeɛ no firi yɛ. Nfa na yɛ 14 c $1 to cedi yɛ 14 mɛboa. Ɛna yɛ sɛn? Ɛnyɛ 12. Ɛna yɛ around 12. Difference no yɛ sɛn? 14. Oh yeah, na yɛ 14. Just check. Na yɛ 14 in 2024. Check. A cedi to dollar na yɛ 14. Bank of Ghana rate ana commercial. Mesie eh, asɛm bi a ɔka rate bɛn na wɔka. Just check your record 2024 na yɛ 14. Ɛna yɛ 12. Difference no yɛ 2 Ghana cedis. Opa just check your difference no yɛ sɛn? Ɛyɛ sɛn? Difference no yɛ sɛn? Ɛyɛ 14 to 12. Na 14 to 12 no kɔ harbour kɔ port na kɔhwɛ ɔmo a ɔmo yi ɔmo nneɛma. Adeɛ a ne yɛ yi ne 10,000 na ɛkɔ 40,000, 50,000. Wokɔ market a adeɛ biara yɛde dollar na wosi aba fam kɔ kraba biara ne bo ɛden yɛntumi ntɔ. Adeɛ a wose yɛde dollar no kɔ kra ba no, kɔ market na kɔhwɛ, ɛnɛ nkwadaa belt koraa motɔn ne sɛn? Nkwadaa nkwadaa sukuufoɔ nkwadaa belt koraa na ɔkɔ dwom ɛtɔn ne sɛn? Just go go to kɔ dwa mu hɔ bi, ɛbi a na ɔnkɔ bi, kɔ hɔ, woduru dwa mu hɔ a kɔ na kɔ bisa nneɛma ne boɔ na bɛka kyerɛ sɛ dollar aba fam nti obiara ho atɔ no. It is not true, nipa ho kyere no. Okay, yɛda ase bebree. Nti beginning of the year 2024 around January no na cedi dollar no yɛ 11.9 to 12.0 per dollar. Yɛbaa mid 2024 around June no, na ɛyɛ 15.2 per dollar. Ɛna yɛbaa around November, that was the weakest point, ɛbaa 16.4 per dollar. End of ɛyɛ 2024 which is December 31, na ɛyɛ 14.70 Nti per bra dollar. bra masɛm a meka no ɛyɛ true. Aane, ɛno ano no. Eh, meda ase bebree tɔ ne bilɛ. Assuming Baba we yɛnkɔ. are admitted 14.7 Ghana cedis in December. I mean, no ɔka sɛ yɛbaa yɛ nyinaa yɛn yɛn fulfill any promise biara fa yɛ manifesto from chapter 1 to the last chapter. Na point yɛ manifesto promise a yɛ promise Ghanaians a yɛn starting ho adwuma. Wo deɛ fa baako pɛ ɛma me. NDC manifesto social contract a yɛne Ghanafoɔ sign yɛ no, put it bɔ dɛn. Ayi agenda 133. Mo sɛ adwuma baako nipa three na ɛbɛyɛ. Just one. Okay, ma ne Ɔbɔ nkyerɛ baako mu. pɛ. Ma ne nkyerɛ mu na yɛnkɔ. 24 hour economy policy across 261 district ɛwɔ Ghana ha. Baabi a yɛsi 24 hour economy market. Meba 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 ooo. Bakyɛw. Ode, ma ne mfa n'ano nsi na yɛnkɔ. Yɛsi the 24 Ma ne mfa hour n'ano nsi economy quick one market. paa in 2 minutes kora. 2 minutes kora dɔɔso. 2 minutes bakyɛw. Ɛna yɛfrɛ ne sɛn, the 24 hour economy yɛfrɛ ne sɛn, department na anaasɛ agency no, ɔmo support a lot of businesses to hold the 24/7 shifts. Ɛyɛ ɛnɛ ɛ ɛ passport office ɔmo run 24 shift. Passport bɛn? Ah, passport ah, na Passport de office. At any point in but oh dabi, ɛnyɛ office ni na na ɛrun ne de no way office yɛ bi yɛ one year kura ma dabi dabi. Ma ne mfa n'ano nsi. Ma ne Office mfa yɛ n'ano yɛ ooo. Ɔse nyɛ baabi a. Techiman ha office Ɔse nyɛ yɛ bi baabi yɛ a. one one year kura ma yɛ. Ɛyɛ kɔso kɔso na Techiman yɛnkɔ. office yɛ bi yɛ one year kura ma ooo. Ɛyɛ ɔse Techiman no. Yate yate tɔ ne bilɛ. DVLA o pɛ de a kò Techiman DVLA. Ɔmo yɛ 24. Ah, kò Techiman DVLA, kò Techiman DVLA. I like challenges. I'm telling you. Techiman DVLA mema kò 10 p.m. ɔmu yɛ adwuma. You can ask anybody, 10 p.m. ɔmu yɛ adwuma. Wunim maa mi fɛn no kora nto nkyɛn. 30 Sector seconds na biara kwesi ma me, sector Pacho. biara ɛwɔ Ghana ha ɛnya impact of Ghana's gains a yɛnya. Ɛnɛ health sector wobɛgye adi wate sɛ yɛba aban mu one and a half year yi, yɛka health insurance ho asɛm da sɛ yɛntua health insurance premium ɛma ɔmo yi ɛkɔ because President John Dramani Mahama ɛyɛ adwuma. District assembly common fund a under 8 years bisa sɛ NPP do dodoɔ sɛn na ɔmo tuaeɛ last year, 2025 alone, common fund na yɛtua maa district assembly for development nkoan ɛdɔɔso si ne NPP 8 years na ɛnɛ meba meba ado develop kɔ less than one year. Me Techiman North and Techiman South nkoa ɔma si two CHPS compounds, CHPS compound hospital ketewa ɛwɔ ɛyi no, yɛsi two CHPS compound, Techiman North baako, Techiman South baako. Yɛsi three unit classroom mako mako six, three Techiman North, three Techiman South. Yɛsi six unit. Ah, yɛsi awie wɔ hɔ Yɛsi ana awie. Yɛsi Meka mechanized borehole 15 15. Ɛne yɛ common fund adwuma a yɛyɛ nkwa. Yɛbɛpɛ other time na yɛaba abɛtoa so. Yɛ time no aso, So nti mepɛ sɛ unfortunately. mekyerɛ wo sɛ every sector ɛ experience the gains na Gains a. yɛnya no. Meda ase. Wokɔ market a ɛreflect wɔ wo bɔtɔ mu tumi hu sɛ yes, aduane boɔ ne nneɛma nyinaa aboa Baba aba fam. Issa yɛ Deputy Communication Officer, Techiman South. Ɔhwɛ anim sɛ ɔbɛba Communication Officer no ankasa. Ɛna ɛyɛ eh, Tony Blair nso yɛ Youth eh, Organizer eh, de ma ɛne PP, Techiman ɛyɛ South ha nom. Eh, wɔn mmienu na yɛne wɔn di nkɔmmɔ. Yɛde aseda bɛma Systematic Press, Facebook no ɔna ɛde yɛ kɔɔ hɔ nom. Eh, Sompa 106.1, YouTube no ɛyɛ Sompa FM Live. Afei eh, yɛda Abena Ataa Gyamfo Odi Amono ase, yɛda Blada Philip ase, yɛda ɛyɛ team no nyinaa. Executive producer yɛ Ɔdodo Adamfo, Nana Kwame Owusu fa asɛm kyɛ Shaggy, ɔno na ɔhyehyɛ dwumadie. Mo nua bɛɛma Ɔwo Ahene Akyampɔn ɛna metena ase a mede dwumadie brɛ woɔ. Nyame yɛ adom a,